We are live on Facebook, Ahenkan 93.3 FM. Okay, no problem. But mepɛ sɛ munya daagye ɛho na mutie tapes wei. Yɛwie a mɛbie telephone lines no ɛde ama mo. Moba mu wie a yɛne former MPs bi ɛbɛdi nkɔmmɔ afa delegaism delegaism. Ɛnɛ nkurɔfoɔ no bɛdwa me kɛkɛ. Mɛ sɛ na kɔ wei koraa na ɛyɛ bɛyɛ anaa ahoɔyɛ a na ɛyɛ no. Ɛnyɛ bɛyɛ ne ahoɔyɛ o. Mepɛ ɔman no yie. Sɛ monim sɛ nnipa bi a ɛbɛdi MC opom a mogye ɔmo 5,000. Sɛ monim meboa. Mogye sika 5,000 ansa na moto aba ma nipa ko sɛ ɔmɛyɛ MC. Nti ɛbɛyɛ dɛn na boabo mfotuo mo yɛ nku yɛn? Yɛho hwee. Hu na yɛhunu deɛ obi antumi nka no ntumi sɛ ma yɛn nka ho. Aboabo kurom ha yɛsɛ yɛnyɛ dɛn? Yɛhu hwee. Yɛhu hwee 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 ara nko. Nkwantafoɔ munhu hwee. Gyadamufoɔ munhu hwee. Hu deɛ ɛbɛyɛ den sɛ mbɛhu o. Because deɛ de bɛyɛ ɔman no yie no yɛkyekyɛ ma nkurɔfoɔ bi. Yɛkyekyɛ ma nkurɔfoɔ bi. Ɛ ɛɛ taku kura wagye. Adɛn nti na wanka sɛ paapa anaa maame me me nyi wo sika o. Na mmom no mebɛyɛ delegate sɛ me kuro me mpɔtam bɛtu mpɔn. Nti sika no a de bɛma me nko a mɛdie no mepa akyɛw. Yɛmfa mmoa ne nkuro no a ɛhyɛ wase no ntu mpɔn na yɛ party no akɔ so adi nkonim wɔ abatoɔ mu na ma amanfoɔ anya gyidie sɛ sɛ yɛkɔ sala anɔpa wie numere kɔto aba ma mo a moyɛ mpuntudwuma. Mese naano memenda yi a yɛkɔ bie ɛyi Inaki Williams ne hotel ano no panin bi baa me nkyɛn ɛyi mu V8 bi na oyi suo yɛkɔhyia akɔna bi asɛm a meka yi Joshua Gyanim ɛyɛ me danseni, ɛyɛ ɔdaa Citizen TV ɛyɛ me danseni, ɛna aberanteɛ baako nso ka ho, ɔno nso yɛ reporter, ɔno nso yɛ me danseni. Obisa me sɛ wɔdi yɛn yɛ pom ha, ɔyɛ panin paa, ɔbɛn panin bi wɔ Ghana mi mu no de nyɛ sɛ mbɛhu nipa ko. Osu Kwame anɔpɛ yi na mi tie wɔ Ahenka FM na yɛn yɛ pom ha amanyɔkuo a yɛsom no to abama no ɛyɛ NPP, nti yɛakwan no a anwen ne se na ɔmo anyɛ no sɛ Nyame amfa fie na ɔmfiri aban mu a aban bɛn ne ba bɛyɛ kwan na ma yɛn. Panin mu mo wɔwɔ NPP no ani ase, ɔno wɔ NPP no ani V8 wɔ dam ɛkyɛn V8 ketewa na Nyankopɔn nkyɛn adeɛ na ne kaa tire apae ɛna me nso mede adwo ɛna ɛkɔhyiae na ahwɛ me deɛ na ɛkyi aserewa na ahwɛ ne deɛ ti sɛ yes wabɔ bra. Asɛm a ɔno bisa me ni na one contributing factor ɛntumi nyɛ the main factor sɛ ɛno nti na yɛntu mpɔn no, but one contributing factor ɛne sika a sɛbi mpere aduasa yɛkyekyɛ ma nipa bi at the expense of the development of our communities. Sɛ wowɔ biribi no ade bɛma obi sɛ yɛ akyɛdeɛ a biribi ansi kwan, but ɛba bɛyɛ norm, ɛbɛyɛ saa sɛ ɛyɛ nhyehyɛ, ɛyɛ system bi, ɛyɛ scheme bi ɛda hɔ sɛ wopɛ tumi ne woanni saa nhyehyɛ no so a wonnya tumi no deɛ ɛne amanfoɔ mo yɛnkea no ntom mpuntuo no yɛnsa nka, ɛne mom yɛnkea no ntom mpuntuo no yɛnsa nka because system na the two political parties ɛyi so no ama nipa bi ayɛ special ɛna nipa bi nso ayɛ low cost, ayɛ sɛ kantamantofos wokɔ anumere a wobɛnya ɛyi deɛ mu ayɛ motohuo no. Ahenkan 93.3 FM, mo nsa ntie tapes yɛ ɛtoatoa so yi. Mede ɛfrɛ ma odi Ahenkan Kwame Ebua, transmitting live from Akua Frakoma Studios, Akyem Aboabo, from the newsroom of Owura Kwadwo Apawu ɛne abɔ ne tɛw abɛto microphone yi akyi. Show yi is produced by Kwaku Enin Kusi Buadum. My DJ on duty each and every Saturday ɛyɛ Bra Nelson ɔsan program said Ahenkan FM. Ɛni ɛyɛ nyansane madaroma mɔmɔ yɛmfa adwene mɛbɔ no one by one. Mewie a yɛbɛba telephone lines no so, yɛbɛba telephone lines no so kakra a yɛne former MPs bi ɛbɛdi nkɔmmɔ about deɛ meekan, nneɛma a yɛbɛtumi ayɛ, nneɛma a yɛbɛtumi de asesam na yɛahwɛ sɛ ɔgyefoɔ bi bɛba daakye a. Mpanyin kan ɔtan ho ani aduro nanso mo yɛn ho aduro ne yɛn ka yɛgyae a ɛbɛboa man, ɛbɛboa yɛn, aboa yɛn nyinaa. Ebi a me ɔkye wompɛ m'asɛm baabi a mefie deɛ mentumi ɛnka ebi a wohu sɛ mesisi ase papa bi ha, na mmom nea ɛwɔ me tirim sɛ mom yɛn siesie yɛ kuro na daakye. Akwadaa bi anya asɛm aka afa ho. Baabi a wofi, your constituency a yɛ no, come back home and make sure that you have something a yɛbɛtumi de abɔ wo din. Woyɛ panyin na wokɔ wo nkyi na wanya akwadaa bi anka nkyerɛ wo da sɛ ɛnyɛ wo a anka onyina ha a, saa panyin no due. Na wo deɛ ara ne sɛ wo deɛ wo nko ara wobɔtɔm wobɛfa sika a cars nsia adan nsia ɛɛ. Aberewa no a na wonni hwee na wonni din na obiara nnim wo a ɔtɔn ne ntoma sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛnya sukuu bi akɔ ɔkɔ dwom kɔfiri aduane de ma wo die na wokɔsua adeɛ wɔ sukuu no Woayɛ yie gyina wo nan so a woakɔ Nkran. Wofi fie ne w'abusua fi tetete na lɔre baako koraa wonni bi, bicycle koraa na wonni bi, bicycle. Ɛnnɛ woakɔ Nkran wowɔ Land Cruisers mmienu, wowɔ baako koraa a woakata so a a wode gye w'ahomeɛ. Bra fie. Come home and build a community. Bra fie. The school you once attended, the roof may be caving in. Come and fix it. Come home. The street you walked on to school no, ebi atutu, help build it. The classroom you attended, furniture wɔ mu abubu, help build it. Ɔpanyin bi a ɔrepɛ nipa bi a, nyɛ sɛ ɔredwen ne mma ne fie ho ɛnnɛ, ɔredwen ne fie ne ne mma ho daakye. Wo decentralise a, obiara ntumi nwia sika, apoobɔ nim. Sɛ kyɛ bi kurom ha ɛne yɛhwɛ board of education yɛ sika so a, obiara na obetumi adi. Nti ɛho hia sɛ ɛsɛ sɛ yɛsesa nea Englishfoɔ de gyaa yɛn no 1957. Wɔn koraa wɔasesa wɔn deɛ. Nti ɛsɛ yɛsesa. Na yɛsesa a, ɛbɛyɛ yie ama yɛn nyinaa. Meda ase sɛ yɛsesa a ɛbɛyɛ yie de ama yɛn nyinaa. Ha yɛ Ahenkan 93.3 FM. Pakyɛw ɛyɛ nyansa kasa yi ɛne a yɛtie yei ɛfiri His Royal Majesty Ɔsagyefo Amoatu Ofori Panin hɔ. Mepakyɛw megye w'adwenkyerɛ kakra bi wɔ ho. Ɛno yɛ status yɛde prapra kwaa mu na afei yɛte asi yɛ stories no mu sane sɛ eh, radio adwuma no yɛne mo na ɛyɛ mo nso motie bi mote nsɛm na yɛn nyinaa yɛde yɛ yɛn ho aduro kakrakra kakrakra sɛ yɛn mpo yɛ pɛn so yɛn ho ɛni massive development na yɛwu kɔ na nkyirima bɛhu sɛ ɔman no atu mpɔn a, yɛda adakamena mu po a yɛbɛsere, yɛn nnompe no bɛyɛ kekrakra kekrakra, ayɛ yie kekrakra kekrakra. Yɛnhu bi nso ayɛ yie. Na mmom yɛbɛhu bi ansa na yɛbɛwu a yɛbɛwu. Yɛn nso yɛnya nwui, Kristo nti ɔbɛbɔ yɛn ho ban. Yɛwu nso a yɛyɛ Nyame dea, yɛnya nkwa a ɛyɛ ne dea. Yɛyi yɛte wei yɛhyɛ Awurade nsa. Amen. 0201 944 485 0201 944 485 0554 820 910 ɛno yɛ telephone no ahoma a bɛba so na tapes a yɛbɔ yi adwenkyerɛ bi a wɔwɔ ho no na wo nso wode aba hyɛ no nso sɛ aha ɛyɛ ahenkan 93 akyiripɔ mmiɛnsa dwumadie no din de asɛm yi adi ka hena ɛna ɔbɛka yɛn a yɛasi nkonnwa wɔ ha yi a ɛna yɛbɛka ɛde ama wo. Yɛnkɔ ahoma no so ɛ na yɛntie yɛn atiefoɔ nso adwenkyerɛ. Ɔdasa ne me wankye mu akɔ aba. Ya, ɛnua Kwame. Pakyɛ wo din ne baabi akasa firi? Yɛfrɛ me Kwaku Anan, mekasa firi Akyem Aprade. Ɔdaroma Kwaku, Ɔsagyefo Amoato Ofori tape, eh, Ofori Pani tape yi, w'adwenkyerɛ. Kwame, sɛ saa na sɛnea ɔkyehia ka, saa na yɛn ahemfo ɛne yɛn nka yɛbɛyɛ adwene a na nka yɛn nso yɛtumi akasa a, nka yɛ paa. Because sɛ yɛhwɛ yɛ kuro ntoɔtoɔ a ɛwɔ yɛ mantam a, sɛ delegate bɛkɔ akɔgye sika na wafa MP na ɔde aba, 4 years time wɔse yɛnsan ntu no mfiri hɔ na yɛmfa foforɔ mmra. Foforɔ no a ɔreba no, delegate sika a wogye na woyɛ saa adwuma no, yɛbɛsi dɛn na mpuntuo aba yɛ kurom? Because wogye sika. Ɛnam sɛ wogyee 4 years woantumi ansan ma saa sika no bio mu nti, wosan akɔfa obi foforɔ asan de no aba. Na saa nipa no nso ba a, adwuma bɛn na obetumi ayɛ ama kuro no? Enti nea ɔhene no reka no, me ne no yɛ adwene pi sɛ yɛn ahemfo no yɛnsi pi na yɛntumi nkasa because MP kura wo ba na sɛ wontumi ne yɛn nyɛ adwuma mmɛsiesie yɛn kuro mu ma yɛyɛ a, ahemfo atumi akasa. Ɛnyɛ delegate na ɛkasa. Na ahemfo yɛatumi akasa. Na ahemfo moatumi nso ne mo kuro ne mmabun a ɛwɔ kuro no mu no akasa. Because papa no asɛm a ɔkaa no ɔpɛ metie m'ani agye paa. Yɛda ase. Ahemfo no ɔmo nsɔre na ɔmo ma yɛn nkasa ɔmo nso nkasa. Mo yɛda ase ɛɛ wowɔ adwenkyerɛ. Me mo akye mo akɔ aba ahenkan 93.3 FM so nie. Odi me gye so. Anwa na biribi ahyɛ yie deɛ. Adom o nanso ɛ. Kristo ahu yɛn mmɔbɔ. Ɔsagyefo amoa tuofori panin ni yɛgye wo nso adwenkyerɛ. Ah, nyansa kasa. Nyansa kasa. Na n'akasɛm no nyinaa delegate no titiriw. Wɔn na ɛma ɛ mpuntuo ma yɛ mpata mu no o. Sika a wɔgye 5,000 yi a wogye yi tete sika 50 million. 50 million sɛ moyɛ nipa bɛyɛ edu anaasɛ 20 koraa no a woka bu ma yɛ sɛn. Na sɛ ɔsa ɔsagyefo wanka delegate asɛm sɛ wotie ne ne na baabi no wɔkɔ. Ɔsɛ mpanimfoɔ mu kasa mu kasa kasa babu mu. Anti wo na wobɛkyerɛkyerɛ ma wɔn. Nti sɛ wote ba a obi kasa ho sɛ asɛm sei na mpɛ sɛ meka no wonka no pii. Ah okay, anwa yɛ tie o. Nti delegate foɔ deɛ ɔmo hwɛ nie na ɔmo ɔmo yɛ ahe. Yɛ yɛ dɔɔso sen wɔn bebree o. So wɔkɔgye wo 5,000 na nti edu hɔ nom a deɛ wopɛ na memɛyɛ. Nsa deɛ deɛ yɛsrɛ ɔmo ɔmo nyae. Ne nyinaa na ka ɛba kɔ yɛto delegate foɔ yɛto atua ntu yɛ nyinaa ɔmo nyina obiara ntu bi. Na yɛ hwɛ sɛ wɔbɛtumi atua sɛ sika no ama obiara. So na nipa kakra kɔto na wagye sɛ sika wei TV ne ade ade. Na wɔsɔ ato awie a osi yɛn nsa mɛto ma mo. Na nyɛ obi ba thank you tɔ nipa nipa ayi delegate foɔ nkɔ na kɔtena hɔ ɛwɔ wɔn ti. Wakɔ awi deɛ dabi aba ɔde wobɛdi nsɛmɔne obi ba thank you to nipa ko ni din sɛ delegates fɔ nkɔ na kɔtena hɔ nti namba no yɛ 0201944485 0554 820910 tapes a ɛbɔɛ no ɛfiri ɔsaagyefoɔ amoakyi ofori panin ɛyɛ ɔkyehe adwosu ɛno na yɛbusa sɛ ne nsɛm a wɔreka no sɛ yɛnkɔ fie, yɛnkɔ yɛn nkyi, yɛnkɔboa na mpuntuo nkɔ so, yɛnkae sɛ aberewa bi na ɛtɔn ne ntoma, ɔpanin bi na ɛma wo taku sɛ mpoa de toa wo nhomasua so, kɔ na kɔboa. Sukuu bi na ɛma wo nteteɛ, ebia nnɛ sukuu no ɛredwiri agu, sukuu no hia yaane, sukuu no hia nkonnwa a nkwadaa bɛtena so asua deɛ, kɔ na kɔboa. Na yɛnsan nsesa yɛn amammuo system no mu sɛ ɛnyɛ da biara da na ɛba akɔyɛ sɛ Ae, yɛretwa aban, yɛretwa aban. Ɛno deɛ kɔyɛ no saa pɛ na ankɔ ankɔboa. Deɛ yɛbɛtumi ayɛ de aboa no, yɛnsesa mu kakra na ɔmanfoɔ mfa wɔn ho nye amammuo mu na yɛn nyinaa mpɔtam mpɔtam no mpuntuo mmra. Menim sɛ obi ahaejaake telephone no deɛ a, momfa mo nsa nka aseɛ hɔ ma me. Number no yɛ 0201 9444 85, 0201 9444 85 ɛna 0554 820 910. Ma me nwom. Mabo abɔfoe mabo mabo nyame bɔfoe mabo mede asomdwie na mabo mabo mede asomdwie na mabo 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 bɔfoe mabo mabo nyame bɔfoe mabo mede asomdwie na mabo mabo mede asomdwie na mabo mabo yeah mabo bɔfoe mabo. Akyɛnkwaa na na ɔno berɛ mu no nie, ɔdi nkan Kwame Yeboah, wagye ne dwa, ɔredwidwam, ɔredwidwam, ɔredwidwam oo, wadwam. Technician bɛhwɛ lines na ma nti ma sɛ astarte air blinke nti nso wobɛtumi aba so 02019444 85 0554 820 910 ɛno yɛ ahoma a wobɛfrɛ na waba so. Yɛnya technical hitch bi, but ma sɛ afei no ɛblinke blinke kakrakra, ɛblinke blinke kakrakra to woba so nkwa na ɛtumi gyina so deɛ a yɛbɛpeke ma nso ɔfrɛfoɔ bi aba. Yɛnkɔe. Hello, memo akye mu akɔ aba. Yɛgya odi ahenkan. Ɔde hyɛ ba ɔde ne baabi akasa firi. Yɛfrɛ me Kwame Aboagye. Mekasa firi Akyemma nso. Yo, Akyemma nso Kwame Aboagye wadaroma ɛɛ ɔsagyefo amuatuofo panyin ne nsɛm a yɛbobɔ obi wadwenkyerɛ wo ho. O, yɛda no ase. Wakasa. Saa na nka ahemfo nyinaa kasa. Sɛ wɔmmoa yɛn a yɛwɔ aseɛ no a, ɛfiri sɛ obi na ɛboa obi na obi kɔɔ soro. Obi wɔ hɔnom a ɔnya sika a, ɔnkae mpo sɛ obi na ɛboaa no. Anaa ɔnkae sɛ sukuu wei na ɔkɔeɛ anaa wei na ɔkɔeɛ. Na ɔde yɛ akɛsesɛm, cars ne dan ne adeɛ na ɔde yɛ. Yɛsrɛ Nana, n'asɛm a ɔkae no, ahemfo no nyinaa ɔtu wɔn fo na wɔn nso nkasa saa na wɔmmoa yɛn nso a yɛaka na yɛwɔ aseɛ no. Yɛda Nana ase. Di ahenkan ho nso yɛda wo ase. Me nso meda mo ase papaapa. Mate. Osu bɛtumi afrɛ 02019444 85 0554 820910. Ɛno ɛyɛ ahoma a nso bɛtumi ahuri atumi sɛ kwam na yɛakɔ anim. Memo akye. Ɔde hyɛ baade ne baabi akasa firi. Mepakyɛ yɛfrɛ Pasigyi mekasa firi Akemɔda Akemani Junction. Yo Akyemeda Akemani Junction wadaroma yɛtie w'adwenkyerɛ wɔ ɔsagyefo tape a yɛbɔ yi ho. Mepakyɛ wei de adekyerɛ asɛm bi a mpɛ sɛ meka kyerɛ sisi ɛ ayi bi asi wɔ Akemani hɔ naa. Mepakyɛ anɔpa yi ahyɛ Linders opposite opposite Linders anim hɔ obi abɛwu ada tokuro bi mu hɔ na mpɛ sɛ meka kyerɛ sɛ ɔbɛyɛ announcement ama yɛn. Oh okay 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 ɔbaa anaa bɛrima. Mepakyɛ ɔbɛrima. Okay yɛbɛsrɛ Ghana Fire Service ne Ghana Police Service madaroma sɛ mo tie yɛn a yɛse ɛmono bi ɛda opposite Linders baabi a yɛkɔdi mu tuo no ɛɛ ti ɛpamkyɛw a mohwɛ na mokɔfa ɔyɛ sɛbe woyɛ na ɔyɛ obi a n'adwene yɛ adwuma anaa. Mepakyɛ n'adwene nhyɛ da nyɛ adwuma ɛnde akyi na ɔte saa ɛhɔ na ɔte hɔ saa the whole day anɔpa yi yɛduru hɔ ɔda hɔ a wawu. Okay, okay. Wei yɛ awerɛhosɛm. Yɛsrɛ Ghana Police Service, Ghana Fire Service, Madaroma sɛ ɔde hyeɛ bi na ne ho aka adwam wɔ Akamani Junction. Nti wobɛtumi, mobɛtumi aduru hɔ na eh, Madaroma makɔhwɛ na yɛakɔkora na ɛbɛyɛ de pa. Ayi polisifoɔ ne ayifoɔ adwuma nso ɛden paa o. Eh? Biribiara si a yɛnyina yɛdwane a ne yɛfrɛ wɔn. Yɛdwane a ne yɛfrɛ wɔn. Ghana Police Service, all correct, sir. 0554 820 910 0201 944 485 mefa frɛfoɔ mmienu bi a na afei yɛate asi ɛyɛ yɛ conversation nim ɛyɛ lostilo kyɛ sɛ pɛn ɛna mehwehwɛ. Bra bra okay memu akɔ aba memu akɔ aba o bàtɛ odi ni baabi akasa firi. Yɛ akyem so aduro de hyɛ wadaro ma ɔsagyefo akasa wadwenkyerɛ wɔ tapes no. Yɛ nana wakasa yie paa wakasa ma mmabun ne sɛbe mmerewa a yɛwɔ mpatamu ha no nti na me Ghana amammara no ankasa no me me mu sɛ me a anka mɛka sɛ saa delegate na wɔto aba yi ɛyɛ MP anaasɛ biribi a ɛte saa nka wɔma yɛn mpatamu no yɛnto because yɛn na obi ntumi nkɔfo obi mma sɛ nnipa som asi ɛɛ yɛato aba ma no kyenkyen a ɔna ɛwɔ sɛ ɔyɛ bɛ yɛn na ɛwɔ sɛ nka yɛ dɛ yɛto na yɛpɛ nipa a ɔbɛboa yɛn mpata mu anaasɛ sɛde yɛmee because yɛhwɛ yɛhwɛ nea delegate no mu yɛ a wokɔgye ahyɛ obotom na bere wahyɛ dɛm na ɔbrɛ wokɔgye ahyɛ obotom na babu ɛɛ how do you call it ɛɛ youth yɛnyɛ adwuma anyɛ Mese kyenkyena a meka yi wagye saa 5000 a wobɛgye no wagye ahyɛ wo bɔtɔ mu nso na mmabun no rebrɛ nti me deɛ kaa me nko adeɛ a nka wɔn ma yɛn mpata mu no yɛn yɛn to na yɛn yi nipa yɛn ka sɛ nipa som asi ne yɛpɛ ne nti yɛto ama no na wabɛdi yɛn so. Mate asom akyem so aduro de hyɛ yɛda ase papaapa. Memo akye wɔ akɔ abɔ de hyɛ ba. Yee wagyina so akyɛ ahoma no ate atom. Afei eh, yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi asate with our telephone interviews on Ahenkan 93.3 FM asɛm yi di ka Akua Afrakoma Studios Odi Ahenkan Kwame Yeboah Ghana's International Killer Abobonua I am the original Bozige man makyɛ sɛ me kinkin ti me ne me kusi yɛbɛbɔ so na apae. Memo akye wɔ akɔ aba. Wodin ne baabi akasa firi? Ɔdan nkwanta nipa nsa hwee ɛnea wɔn nso nsa hwee yɛtie w'adwenkyerɛ wɔ ɔsagyefo tapes a yɛbɔɛ no ho. Anɔpɛ yi na Nana wakasa yie paa, yɛda no ase ne n'afotuo. Na mɛsrɛ sɛ ɛyi delegate foɔ asɛm a ɛyɛ a na yɛka no. Sɛ ɔhe ɔhe tietie ɔsaadwofo wammɔ delegate o ntɛm nwanwa sɛ mode delegate hyɛ n'ano. Ah, nana nana deɛ no deɛ waka paa sɛ dodoɔ no ara nso ka delegate deɛ no nti yɛbɛka delegate deɛ no kakra ne yɛaka nana deɛ nso kakra. Yo, yɛtie o. Agorɔ no ankɔ ama wo a, agorɔ no ankɔ ama wo a, no su nko. Deɛ a yɛka ne sɛ, sɛ wɔn a wɔn nyɛ delegate no, ɛyɛ sɛbi ɛyɛ ɔno a, obi na ɛyɛ delegate, mimi na meyɛ delegate, ɛba a mɛgye. Saa na obi nso yɛ delegate ne kɔma na ɔbɛgye. Nti yɛbɛsrɛ sɛ no deɛ okay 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 ɛ nipa nsɛ hwee. Nti wosusu sɛ yɛnkɔ so saa anaa yɛbɛtumi asesa yɛn nsa kakra? Yɛbɛtumi asesa yɛn nsa kakra afiri mpanimfoɔ no because MPs no wɔn ba a wɔn cars akɛseɛ na wɔn wɔn tɔ use even kura sika no yɛde ma wɔn sɛ wɔn fɛ mɛyɛ mpontini ma kora wɔn fɛ mɛyɛ wɔn de bɛtɔ cars akɛseɛ awi so nti no yɛn nso yɛn nso kakra yɛn nso yɛbɛgye no. Okay ma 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 me nsa mu sa wei obi bɛ sɛ adwene ne yɛtoatoa sɛ wo delegate ɔkɔgye 5000 afiri MC hɔ ansa na woto aba ma na Kuro a wowɔ mu no, wo expect sɛ wobɛnya sika no wɔ he biom ɛna ɔde ba bɛyɛ mpuntu wɔ kurom hɔ? Odi, wei deɛ mentwa w'ano o, tam a na sɛ nneɛma rekorɛ mmaeɛ no koraa no, na mpaninfoɔ no, na nnwuma a ɛyɛ sɛ yɛde hyɛ wɔn nsa sɛ wɔnyɛ wɔ yɛn mpata mpata mu no, na wɔnyɛ. Nti no, sɛ ɛm sɛ last 4 years yi ara na saa nneɛma wei ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛreba. Nti no sɛ yɛn nso yɛhu sɛ yɛde yɛn nnwuma no hyɛ wɔn nsa na wɔnyɛ a, ɛyɛ sɛ yɛn nso wɔn nso ba yɛn nso yɛtumi gye biribi firi wɔn nkyɛn ansa na abɔ wɔn nso abɛyɛ because sɛ yɛanyɛ a sika no yɛde ma wɔn koraa a still deɛ wɔn bɛyɛ ano bɛyɛ. Nti no sɛ sika no deɛ yɛgye a yɛdi gye. Okay, ɛyɛ wo nso adwenkyerɛ nti yɛntumi ne wo nko ntɔkwa. Yɛda ase paa nnipa nsɛ hwee. Mo ɛyɛ democracy obi atumi kyɛ n'adwene. Yo, yɛnkɔ telephone lines no so na yɛne former deputy minister for communication, former deputy minister for health, former MP for Gomoa West in the central region. He is a lawyer. Ne din ne Honourable Lawyer Kwadwo Aban. Honourable Adaroma, anɔpa yi ahenkan 93.3 FM, yɛ mo akye o. Honourable Napa no bɔkɔ deɛ. Nyankopɔn adom yɛn ho yɛ paa maba bɛpie mu wɔ me kurom akyem aboabo na wo nso wɔ nkran na wo nso akɔ wo nkyi. Oh, ɛne obia obia akɔ ne nkyi ɛkɔboa mpuntu wɔ ne kurom nti ɛneɛ yɛtu anammɔn pa. Nyame nhyira yɛ mmienu nyinaa. Amen. Yo, Honorable, me ne wo starting nkɔmmɔ wei ɛwɔ Peace 104.3 FM ama wawo senior colleague a ɔno nso adi MP 12 solid years, former minister for local government, ɛma no ɔmampanin dada J Kufuor, ɛyɛ yɛ nyinaa yɛ mampanin no, ɛma ɔno koraa ɛfrɛ all the way from Sunyani ɛbaa show ni so. Ɛno na yɛpɛ sɛ yɛsɛ atoa so wɔ ha na asɛm no tumi kɔ fam na yɛhwɛ adwentoɔtoa no kwan yɛbɛfa so bɛboa yɛ man. Wo wadi MP pɛn. Nnipa bebree astate kasa sɛ system yi a yɛ use de paw leaders no, anhwɛ a sika na ɛbɛdi anim kan. Na nnipa a wɔbɛtumi aboa mpɔtam anaasɛ ɔman no a ɛbɛyɛ yie deɛ, ɛbɛyɛ den. Wo ne nnipa a ɛka saa yɛ adwene sɛ ɛwɔ sɛ yɛ delegate delegate no, yɛnya berɛ ne yɛhwɛ no mmienu mmienu. Anyɛ saa a, daakye wowɔ sika a wobɛtumi ayɛ MP nanso na wontumi mmoa wo kuro. Wo ne saa nkurɔfoɔ no yɛ adwene anaa? Me ho yɛ adwen pɛpɛɛpɛ. Me ho yɛ adwen paa. Sisi a beebi a sika ɔdze hɛn rokɔ no, ɔyɛ hu paa. Na meserɛ, memmpɛ dɛ ɔbɛyɛ adze bi a ɔyɛ politics nkotsee. Sisi a ayɛ dɛ adze biara a obi ɔrepɛ baano oedzi, leadership biara, ndɛ abɛyɛ sika. Ɛɛ, mereka na maama wo mfatoho anaa maama wo example. Mankasa m'uncle kor, ɔyɛ tsikyanyi paa wɔ Gomoa West ha. Nna ɔyɛɛ n'adwen dɛ etsikyafo kuw no a ɔwɔ district ha no, obedzi baano no bi. Nokwar ni, hɔn mpo a wɔyɛ etsikyafo o, hɔn nyina wɔakɔ skuul, hɔn nyina wɔyɛ edwuma, hɔn nyina wonyim dɛ hɔn welfare anaaso dɛ hɔn yiedzi na wɔhwehwɛ mpanyimfo ma wɔada ano no, nokwar no, emi mese, hɔn a wogyinagyina no nyina ɔyɛ sikatua nkotsee. Ɔno na ɔma ɔyɛ dangerous no. Na kyerɛ sɛ mete wase a ɛnyɛ eh, amanyɔsɛm mu nko na adeɛ wei kɔ ɛyɛ ahyeta Ghana baabi a wokɔ pɛ position no yɛbɛgye wo sika ansa. Pɛpɛɛpɛ. Nokware ni, chieftaincy ɔwɔ hɔ. Obi pɛ dɛ ɔyɛ regional eh, president of House of Chiefs ahemfo. Ɔno mpo wotua sika. I'm being honest with you. Bohu na politicians no wɔhyɛ ekyir dɛ oh dɛm ɔhen yi ɔyɛ NPP nyi, dɛm ɔhen yi ɔyɛ NDC nyi. Then they go round giving monies to the chiefs no a wɔtow aba no. Ntsi the system is so big and so bad dɛ mma yɛnnhwɛ no wɔ amanyɔsɛm mu nkotsee, mainstream politics, daabi, yɛnhwɛ no about leadership generally. Na sɛ sɛ afei na yɛahyɛ aseɛ nti ɛnyɛ dɛ yɛbɛduru hɔ na wosusu sɛ ɛdɛn ɛdɛn na ama no akɔba saa sɛ Ghana baabia sɛdeɛ wokɛn no sɛ obi kɔpɛ ɔhia di obi pɛ position wɔ sukuu mu obi pɛ position wɔ kurom obi pɛ position wɔ abusua mu koraa no a agyere a wotua sika ma nipa bi ansa no yɛagye watom wosusu sɛ ɛdɛn na ama saa suban suban wei aba yɛ man mu? Values na asesa. Values no asesa. Ɔno nye dɛ nkan ntsi wobebisa dɛ, Ah, oyi, sɛbe, sɛ ɔno yɛ bedzi hen a, ana hɛn enyim bɛba nyam? Ɔkasa a, ɔkasa yie? Ɛɛ, sɛbe, onyim mesi ma wɔnye mpanyimfo kasa? Ɛɛ, ne ntsetsee tse dɛn? Ɛɛ, sɛbe, ɛɛ, ɔyɛ obi a ne nsa keka no, ɔyɛ wi? Ana those kind of questions no yeegyae bisa. First question a yebisa nye dɛ, Ana ɔwɔ sika a ɔdze bɔhwɛ egua no? Iyi, ana ɔwɔ sika a obotum ɔdze ahwɛ hɛn? Iyi, ana ɔwɔ sika a obotum na ɔdze edzi dɛm dwuma yi? That has been the question now. Nti ɛnam saa so nti yɛnhyɛ da nya akandifoɔ papa a ɔman no dɔ ɔmo akoma so sɛ yɛ mpɔtam mpɔtam sɛ ɛyɛ ahemfo sɛ ɛyɛ leadership role biara no it's about deɛ ɔwɔ sika ɛnyɛ deɛ ɔwɔ nimdeɛ biem ɔn. Koraa ndɛ dze it's about nea ɔwɔ sika na. Nti wei ebe ebi tumi kɔ so wɔ asɔre mu nso nsɔre nsɔre. Oh nsɔre nsɔre. Eh, munntum na mennkyerɛ because minnyi example biara, na mbom ɔnnyɛ wo nwanwa, obiara biara na obi oennkotua sika, na mbom ɔnnyɛ wo nwanwa dɛ asɔrmba no ara so wodzi dɛm dwuma no, wɔpɛ obi a bi a ɔno so ɔwɔ sika kakra a ne nsa mu biribi a biribi nye obotum na ɔakɔ no do dɛ okay ma yɛmbra wo nkyɛn na bɔboa hɛn. Ntsi sɛ epɛ eh mfatoho bi a, ɔdze odu harvest na adze a nna ahwɛ hɔn a yɛ a wɔfrɛ hɔn no. Atse ase? Na mbom munntum nnkɛ dɛ Asɔr no mu leadership nankasankasa dze, ɔwɔ dɛ obi ɔdze sika ɔdze kototua, ɔno dze munnhun bi. Na mbom example a ɛmaa m'enyiwa fata ho, ɔno na medze ma wo no. At least, eh, minyim hɔn nkorɔfo bi a wɔyɛ eyi, minyim nkorɔfo bi a sɛbe wɔkɔ round wɔkɛyɛ campaign ma ɔhen bi na wotuatua sika. Nna minyim mankasa m'ankereso a ogyina dɛ ɔpɛ dɛ ɔyɛ Gomoa West Teachers hɔn kuw na ɔba nye dɛ oh mokɔ a obi sɛ dɛm botum aboa me kakra mara wobisa me bi ntsi ɔno m'enyiwa fata ho. Asɔr mu dze munntum nnkɛ dɛ obi reyɛ campaign dɛ wɔntow aba mma no na ɔnyɛ asɔr panyin anaasɛ ɔyɛ a otua sika ɔno munnhu bi. Nti Honourable Kwadwo Aban, former Deputy Minister for Communication and former Deputy Minister for Health, former MP for Gomoa West, lawyer ni mapa a wobɔ wo bra wɔ Ghana ha. Sɛ yɛanhwɛ na saa adeɛ a ɛrefefɛ wɔ Ghana ha yi a wama yɛn nyinaa hu sɛ ɛnyɛ amanyɔsɛm nko a, it is almost like ɛkate across Ghana no, yɛanhwɛ ne yɛntu ase a, nsunsuansoɔ bɛn na ɛwɔ hɔ de ma Ghana? Yo, Odi, medase. Adze no nnyɛ fefɛw na ɔrefefɛw o. Sesei woenyin w'adwen tsim ntsi no ko no so ɔwɔ dɛ ɔyɛ dzen. Ɔwɔ dɛ yɛfa sɛbe sosɔw a no mu yɛ dzen, yɛdze nsa a no mu yɛ dzen yɛdze tu ase. Seseiara yɛrekasa yi, dɛ mma aka akyerɛ wo no, biribiara abɛyɛ sika. Na mbom ɔwɔ dɛ yɛkɔ back to the basics na yebisa hɛnho. Na miridzi kan na makyerɛ ma Buronyi bɛka irony bi a ɔwɔ hɔ. Irony a ɔwɔ hɔ nye dɛ, obi a oenya sika dɛn mpo, odu beebi na ɔreyɛ n'edwuma a, ohu dɛ ehe, menya sika na mbom sika no menya bi aka ho a, mepɛ hɔn a wɔyɛ competent. Ma menserɛ na memfa wankasa w'edwuma Peace FM mfa nyɛ mfatoho. Owura Despite, oenya ne sika, ɔahyehyɛ n'edwuma, na mbom onyim dɛ sɛ edwuma no bɔkɔ do a, ohia hɔn a wɔyɛ competent in the various areas. Ntsi ɔnnyɛ me nwanwa dɛ yɛrekɛsɛ yi, ɔno ɔnnyɛ accountant, naaso n'edwuma mu hɔ, sɛ ɔpɛ obi a ɔwɔ dɛ ɔhwɛ sikasɛm na adze do a, ɔahire accountant. Ɔnnyɛ me nwanwa. Ɔnnyɛ me nwanwa dɛ ɔno nankasa dze bi a ɔnnyɛ presenter, naaso ɔbɔhwehwɛ obi tse dɛ Kwame Sasa Kan, ɔahwehwɛ obi tse dɛ Odi Ahenkan. Iyinom na wɔkasa a nkorɔfo betsie hɔn ma menya advert, ntsi I will retain them. Ɔnnkɛ dɛ oh ɔyɛ m'edwuma ntsi eh ma memfa me ba memfa no mbɛgyina hɔ, na sɛ me ba no onntum nnyɛ mpo a ɔmfa no mbɛtsena hɔ. Onyim dɛ edwuma no bogu. That's the irony of Ghana. Dɛ sɛ ɔba no dɛ yɛrokɔ na yɛakɔhwehwɛ eh obi ma ɔayɛ account a, yɛse oh yɛnhwɛ obi a ɔyɛ accountant, yɛnhwɛ obi a ɔyɛ dɛm, yɛnhwɛ obi a ɔyɛ dɛm, yɛnhwɛ obi a ɔyɛ dɛm. That is for the competence side. Na mbom amanyɛsɛm, you don't need only competence. Amanyɛsɛm, you don't need only competence. You need ndzɛmba two to come together. Competence and good heart. Sɛ nipa no betumi ayɔ ne sɛ ɔwɔ akoma pa. Exactly. Adɛn nti na wohia nneɛma mmienu wei? Aha, osiandɛ apart from dɛ eyɛ competent a yɛdze adze yɛdze rehyɛ wo nsa dɛ ibotum ayɛ no, yɛsan so yɛdze hɛn trust yɛdze ama wo. Yɛsan so yɛdze hɛn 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 eyi ne nyinaa yɛabɔ no bɛdɛ, sɛbe power a hɛn yɛwɔ no nyinaa yɛabɔ no bɛdɛ yɛdze ama wo. Ehu a, dɛ sɛ dzi dwuma ma hɛn. Ntsi sɛ inya tum no a, innya akoma pa a botum etsiatsia hɛn do, ɔno yɛ one. Nna sɛ inya akoma pa a, yɛama wo tum no, ewɔ competence no, naaso botum na ewia hɛn. Dɛm ntsi, oh, wɔse onyim adze paa, but ɔyɛ wi dɛ ɔbɛfa ne pɛ no ho na ɔdze afa hɛn sika no. Nna yɛnnkɔɛ, because ɔno bronyi bebisa dɛ dɛm ayɛ na na yɛbebisa dɛ yɛkɔɛ a na yɛbɛ. Sɛ nyimpa kor no ɔyɛ competent na adze a ɔwɔ dɛ ɔdze 2 cedis ɔdze yɛ no, ɔdze 10 cedis na ɔdze ayɛ, ɔakyerɛkyerɛw hɔ nkrataa nyina na ɔdze 10 cedis ɔdze ayɛ, na oewie na sɛbio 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 ɔdze dɛm 10 cedis na ɔdze ayɛ no, ɔafa no mu bi a 7 cedis na 3 cedis dɛ 1 cedi bi na ɔdze mu no ɔdze across binom na yɛkɔɛ a na yɛbɛ. It means dɛ adze pɛ kor nkyɛ yebotum na yɛn hɛn mu bɛyɛ five, eso ɔdze 10 cedis ɔdze ayɛ one instead dɛ nkyɛ ɔdze 2 cedis ɔdze bɛyɛ one. Na honourable sɛ na woka sɛ wei no ɛnyɛ sɛ afei na efifi atintim wɔ ɔman mu no, me next question mebusa sɛ nti ɛkwan bi so no aha ɔman mpuntuo anaa? Papaapa. Na ma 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 wo example. Sɛ epɛ dɛ ehu dɛ aha ɔman no mpuntu a, hwɛ hɛn roads a yɛyɛ. Yɛyɛ roads no a, onndzi mfe 3 na wɔastart otutu. Inyim siantsir no a? Mema wo example bi. Mankasa m'uncle bi sisi a ɔwɔ UK. Nna ɔnam no skuul a ɔkɔe na adze na adze ntsi wɔyɛ road construction na adze. Na ɔno nna ayɛ dɛ ɔyɛ foreman dze ma contractor bi. Na wɔyɛ culvert. Ɔhwɛ the amount of cement na ɔnye iron rods na ɔnye ndzɛmba ndzɛmba ɔwɔ dɛ ɔkɔ mu no a, ɔno osusu no pɛpɛɛpɛ dɛ mbrɛ osua wɔ skuul. Na nna edwuma no wura bɛka kyerɛ no, Hɛ! Hwɛ, inyim sika a mutuae? Eyɛ no dɛm a minnya mfaso. Ntsi tsetsew do. Siantsir nye dɛ, ansaana edwuma no bɛbɛkesi ne nsamu ma ɔno ɔayɛ ankasankasa no, obi dze ne political connection ɔdze akɛgye na oehuan do bi a 10%. Na owie a, ɔno so dze akɛma contractor kɛse bi. Na contractor kɛse no so oehuan ma ɔaka no do 10%. Na ɔno so ɔasubcontract ɔdze ama obi. Ntsi by the time no a nyimpa kor no bɔkɔ akɛyɛ road no, nna kyerɛ sɛ ɔno so ɔpɛ mfaso a, onntum na ɔnnyɛ no according to standard. That's what you must know. Ntsi adze no bi wɔ hɔ a, ɔdze road no a na bɛka dɛ road no asɛe, na mbom bi a na ne nhwehwɛ no nnhu ne real economic reasons anaasɛ financial reasons a ɔyɛɛ ma okodu dɛm. It may not necessarily be dɛ nyimpa kor no a ɔyɛɛ no ɔnnyɛ competent o, ntsi obotum na ɔayɛ, na mbom sika no binom annom ho, wɔanom no ho nkwan no dodoodo, ntsi dɛm a nna ɔwɔ dɛ ɔyɛ biribi to represent biribi. Nti na wayɛ adwuma no toro kan bi de ama yɛ saa. Pɛpɛɛpɛ. Ba complaints complaints nso a ɛhɛn. Na owie no ɔkɔ ɛɛ hɔn a wɔdɛ wɔ certify dɛ biribi ayɛ correct no so a, all he needs dɛ ɔkɔ a na ɔdze envelope bi dze akɔto hɔ na wɔ so wa wɔmba road no do mpo wɔ so biribi ayɛ fine wontua no kaw. Honourable examples yi a wodi mɛn examples yi a wodi mɛn ɛma picture no yɛ hu paa o ne kyɛ sɛ ɛ yɛ ɛ ɔman no ɛyɛ bleak o esum wɔ yɛn anim paa o. Odi, nokwar wɔ mu nye dɛ, dɛm ndze no modwen ho paa ansaana mɛka dɛ let me be a citizen and not a spectator because minyim dɛ dza meyɛ yi nkorɔfo bebisa me dɛ, Wura, na eyɛ sure paa dɛ bi a epɛ dɛ wɔsan wɔtow aba ma wo bio a? Minyim the implications of what I'm doing but obi annsoɛr one day a na yɛannka ho asɛm a, hɛn ara na yɛbɔ yɛbɛka hɛn kaar, ɔman no kaar ara yɛdze akɛhyɛ ditch mu. Asɛm a mereka yi, minyim dɛ dodow no ara woritsie. Wɔnka nkyerɛ me dɛ ɔnnyɛ nokwar. Nokwar no ɔwɔ hɔ, ne kan na ayɛ dzen. Nti nti wo no ɛdɛn nti na wayi wo ti atu wo ho asi hɔ sɛ you've been an MP before, woayɛ deputy minister for two ministries, woyɛ lawyer ni mapa ɛwɔ Ghana ha, ɛdɛn na apusu wo nti a woayɛ krado sɛ you are ready to speak to the media about the concerns of the good people of Ghana sɛdɛ ɛdeɛn na aka wo nti a afei de wasi w'adwene pi saa? Odi, mesrɛ wo, eh, yɛwɔ, medzi kan mekaa adze bi a wɔfrɛ no values. Na ama atse me ase yie no, ma monkɔ, eh, mombu nkɔmpɔn nkɔ university kakra na menkyerɛ wo adze bi a osii. Eh, mankasa dze, eh, mokɔ seminary nkyɛ mekɛyɛ Roman sɔfo. Nna mannyɛ na mokɔɔ, eh, university. Minnyi schoolmate wɔ hɔ, minnyi classmate wɔ hɔ. Na mbom, nna yekehyia a, mesi me mɛkasa dze, ɔyɛ binom ahomka. Nna wɔbɛka kyerɛ me dɛ, Krakye, yɛpɛ dɛ nkyɛ ebɛyɛ university ha SRC president. Nna mekãa kyerɛ hɔn dɛ, Ekuraase a mifi meba no, eh, sika a medze bɛyɛ process na adze nyina mpo munntum, ntsi meserɛ hom, na ɔno nnkyerɛ dɛ minndzii ban no da. Nyame nkyɛ adze no, medzi ban no ara fitsi eh, mo mboframba mu na medze ebopue ha. Na mbom momma menyɛ dzinn. Oh, nna binom so, oh, hɛn a yɛbɛyɛ dɛm ama wo, yɛbɛyɛ dɛm ama wo, okay, wɔyɛ process na adze na adze ara. Nna mese, dɛm ano no, megyina ɔkɔm wɔ sor he ara. Nna mebɛyɛ, yɛtoo aba na mebɛyɛɛ JCR president. Na mebɛyɛɛ JCR president, hɔ na muhun the realities of politics ansaana yɛdze aba national politics mu so. Ma ɔwɔ dɛ yehu nye dɛ, usually hɔn a wɔyɛ student politicians no, hɔn ara so na wɔtaa wɔtoa do wɔbɛyɛ national politicians. Na ndzɛmba nna munnkɔ mu dodow biara, na mbom nna medze nye dɛ, adze biara a ɔyɛ ɔdodow no hɔn dze no, ɔwɔ dɛ yɛ make sure dɛ ɔyɛ ɔdodow no hɔn dze. Na eh, Commonwealth wɔ hɔ, yɛwɔ nkorɔfo bi dɛ wɔfrɛ hɔn Chief Van Dyne na no nkɔdo. Na ah, bohu na wɔdze yi aba, yɛpɛ dɛm adze yi, yɛpɛ dɛm adze yi. Ebɔhwɛ mu no, nna sɛbe nyansa biara nnyi mu. Na mekã kyerɛɛ hɔn, mennsan sika dɛm. Ntsi sika biara a ɔyɛ student hɔn dze no, mepɛ dɛ me use no pɛpɛɛpɛ ma obiara hu dɛ yes, yɛdze edzi dwuma. Nokwar nye, motum makã dɛ I'm a time ndzɛmba a meyɛɛ wɔ Commonwealth Hall, eh, mpanyimfo na mboframba nyina ɔnnyɛ hɔn akɔndɔ. Iyi na Chief Van Dyne no ne nkadofo se, oh, krakyee yi, ɔhaw adwen dodo, ntsi yɛbɛ impeach no. Wɔyɛe ara, Nyame nkyɛ adze yɛtoo aba mu. Yɛsanee too aba bio. Na wɔayɛ nwanwa nye dɛ, ame meyɛ this year president no, nna current Attorney General, ɔno na ɔyɛ ame me Attorney General. Ntsi Nyame nkyɛ adze yɛtoo aba no wiei no, nna masan enya. Nna midzi me dwuma ara muwiei. Na mbom nna tension a ɔwɔ hall hɔ no dɔɔ so dodow. Nna hall master no ɔfrɛ Old Vandals dɛ wɔmbra mu na wɔmbɛma tension no nkɔ famu. Ntsi Old Vandals no wɔfrɛ hɛn ma yekehyia mu. Ntsi wotsietsie asɛm no nyina no, nna ɔyɛ hɔn nwanwa dɛ ah, mo bɔn a mayɛ ara nye dɛ me protect students hɔn public purse. Iyi na Old Vandals no bɛka dɛ, Kraakye, dɛm adze yi yehu wɔ students. Yɛasesa leader biara no mu da. Ntsi hɛn yɛpɛ dɛ ekɔ national politics mu. Na bi a daakye yɛtsetsew nkakra nkakra kakra a, botum na abɛka ɔman mpanyimfo no ho anaaso mpo ayɛ ɔman panyin na yɛasesa Ghana. How a mokɔ politics mu nye no. Ntsi values no a mpanyimfo bi wohu wɔ hɔn ho ma dɛm ntsi wɔdze me kɔ politics no, I can't change from that. Ntsi sɛ mowɔ n'abakɔsɛm a, dɛm na adze no tse. Ntsi dɛm values no ara na sɛdeɛ wɔahyɛ mo mu ara na aba dɛ no, ma obi nkasa. Na kyerɛ sɛ ade no ɛwɔ ɛwɔ mu firi school days saa na wode anyi abɛyɛ MP abɛdi deputy minister ɛde abɛyɛ lawyer woda so yɛ Ghana ni ɔho. Na honorable amanfoɔ nso ɛ ɛ send messages ba ɛ ɛ pɔnkye nneɛma mu deɛ ɔmo bu ebi bisa mi sɛ mi musa wɔn sɛ ɛɛ asɛm a woka no yɛ nokorɛ sɛ ɛnɛ Ghana ha deɛ wopa akanni a sɛ yɛ asɔre dɛm sɛ yɛ kurom sɛ yɛ ahennie sɛ yɛ amanyɔsɛm kyerɛ sɛ baabi a wokɔpɛ leadership position deɛ sɛ wonkura sika de bɛtua ma ɔmo a ɔmbɛma saa position no deɛ a forget it. Na deɛ ɔmo sɛ ɔma no aba saa ne sɛ sɛ ɔmo pagye obi kɔdu baabi a sɛ nipa no ba bɛyɛ ɔhen sɛ ɔbɛyɛ leader wɔ society mu sɛ ɔbɛyɛ panin wɔ asɔre mu sɛ ɔbɛyɛ panin wɔ school na ɔmo ɔmo maa no saa tumi no ne wura fi wɔm nti ɛneɛ ɔmo gye ɔmo deɛ ansa na post no kura no onsa aka ɛno nso woyi ano sɛn. Yoo medase na ɔkyerɛ dɛ hɛn ankasa so yɛannyɛ hɛn edwuma yie ntsi a, sɛ yepegya the right people with the right character a, yenyim dɛ nyimpa dze tum bɛhyɛ ne nsamu a, ɔyɛ a nnsesa kakraba. Na mbom obi a sɛbe hɛn na yɛdze hɛn tum yɛdze ma no a nnyɛ tum a ɔno bɔtɔ efi hɛn nsamu no, yenyim how a ɔwɔ dɛ yetum yetsie no no. Can I show you? Ɔwɔ dɛ dɛm nyimpa no hɛn ara yetum na yetsie no dɛ hehehe beebi a yɛrokɔ yi ɔnnyɛ. Ɔno ara hu dɛ dɔm no wɔdze hɔn power wobotum wɔdze akyɛke no a ɔyɛ nkwasɛdze a he will be off the way. Na mbom sɛ hɛn yɛka dɛ oh yɛtow aba ma hɔn eh sisi a adɔdɔdze na wodzi ntsi hɛn so yɛgye yɛdze yɛgye yɛdze a okay nna ɔno so meba abɔtɔ na makɔ no bekɔ no more because ame minyim dɛ MP biara a ɔwɔ hɔ biara ɔnya ɔkɔdu hɔ a ne next issue is ei the next 4 years mɛyɛ dɛn na eh metum makɔ back to parliament. Sɛ ɛhwɛ no dɛ ne competence n'edwuma a ɔyɛ no na wɔrehwɛ ho a nkyɛ bi mpo a nyimpa kor no he would rather use ne energies na ɔdze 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 ayɛ edwuma no na mbom nnyɛ dɛm na wɔhwɛ. Okay eh ne dɛm nye obi ridzi nkɔmbɔ na nyimpa kor no rekɛkyerɛ me dɛ Oh, ɔnye obi ridzi nkɔmbɔ wɔ mo kurom ha. Na nyimpa kor no kã dɛ, Ah, na lawyer seseiara onnya aber nndzi o mbom every weekend biara ɔwɔ ha. Nna nyimpa kor no kɛkyerɛ no dɛ, nkyɛ onnyi responsibility biara wɔ aban mu bio, osiandɛ aban no nnsoma no dɛ bi a wɔnkɛyɛ law bi na ɔakɛ dɛ dɛm weekend yi wɔdze hɔn ekogu bi a Koforidua, wɔdze hɔn akɔ Adaa dɛ wɔnkɛyɛ edwuma bi, anaaso dɛ bi a As deputy minister, edwuma bi rokɔ do a ɔwɔ dɛ ɔkɔ na ɔkɛkasa wɔ Wa anaaso dɛ iyi ntsi, time biara otum ba. Na nyimpa ko no, ansaana nyimpa ko no bisa no, ah, na asɛm no a dɛm na ɔtse? Ntsi hɛnankasa so hɛn education about what governance is, ɔno so sɛbe atɔ ape kakra. Obi nyim dɛ MP dze, MP ɔyɛ good paa, ɔno nye dɛ weekend biara ɔwɔ hɔ. Weekend no ɔaba no, nna nkorɔfo asɔ line na wɔaba ne nkyɛn. Oh, awo 10 cedis, awo 20, awo sɛ 30, na ɔkyerɛkyerɛ ma hɔn. Ah, wɔkɔ fie a, MP no ɔyɛ good oo, naaye. Motum na memmbɔ obiara ne dzin, na mbom ekɔhwehwɛ Hansard mu na adze a, obi ɔakɔ three terms ewie, ɔrepɛ ne fourth term. Madam Speaker, Mister Speaker, ɔnnkã bi da. Eso nna wɔkɔ committee meeting so a, completely ɔyɛ useless. Eso, ma ohia ara nye dɛ sɛbe wobu hɛn nkotobɔfo ntsi, wɔ mu ara na wɔaba. Oh, ɔbɛba na mberwa no wɔabɛn ɔtam, eh, yard, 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 anaaso dɛ iyi, eh, anaasɛ half piece, half piece, half piece. Wɔ mu ara na wɔayɛ edziban, wɔabɔ ndwom ara, ah, ntsi ndɛ ɔyɛ, ɔyɛ good o. Eso nna adze a wɔsoma no dɛ ɔnkɛyɛ wɔ parliament nankasa ɔnnyɛ kor mpo da. But no nkorɔfo no will take that person back to parliament every time. Dɛm ntsetsee no, ana hɛn so yɛdze ma dɔm no anaa? Okay. Honourable, nokorɛ ne Nyame anim ni, eh, saa ɔko yi a wafa to ho so a yɛn mu bi ayɛ krado sɛ yɛbɛboa wo ne abɔ wo kyidɔm ne ama wo platform no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkyerɛkyerɛmu a akɔ no sɛ bɛkɔ fam na Ghanafoɔ dodoɔ no abɛte aseɛ ne ahwɛ na yɛmfa yɛn ani nsi amanyɔfoɔ nko ara so na mmom yɛn ankasa yɛbɛhwɛ yɛn abrabɔ mu, yɛn asetena mu, yɛn nkuro a yɛfiri mu sɛ, sɛ obi wɔ adwene pa na sɛ ɔpɛ so ɔbɛsom a, adɛn na asɛ yɛtwa boɔ to no so? Adɛn na ɛsɛ yɛgye ne sika ansa ɛne ama nipa ko no asom? Ɛna ɛso ɔbɔ ka de aba deɛ ɔbɔ ɔbɛto ne ka. Nti ɛnɛ yi wama ani ada hɔ sɛ ma yɛntu yɛn ani nsi amanyɔfoɔ nko ara so, obiara nhwɛ ne ntwoloom deɛ obi ba bɛyɛ a wogye ne sika. Sɔfe a ɛbɛtwa nsaase a nananom amma me sika mentwa. Ɛneɛ mobɛma me ɛyi eka baako na watwa de ahyɛ mu na wobɛhu a ɔretɔn nsaase di. Saa nnoɔma no nyinaa ɛka ho bi ɛna ama Ghana yɛadu baabi yɛadu yi. Nti anɔpa yi Ahenkan 93.3 FM yɛbɛda wo ase wɔ berɛ ne adagye a wanya ma yɛn. Yɛnim sɛ nkɔmmɔ yi ɛnsi ha. Bere ne bere no yɛbɛkɔ so abɔ wo pum, wobue yɛn a yɛbɛtoa nkɔmmɔtwetwe no so. Ɛnna fa to so. Na ɔyɛ family bi a nkyɛ ee ɛɛ dan bi odu wɔ hɔn na asɛm no akɔ ekopue court na adze na adze aa. Nyia odzi enyim no ɔbɛyɛ na ɔbɛka akyerɛ me bɔkɔɔ dɛ William ee dɛm adze yi nyia yetum yewie a ema me mba meyɛ banyin yi nyimpa ko nkorɔfo no wɔyɛ Akanfo ntsi ɛɛ ɔyɛ basia ne line na yɛdze hwɛ ebusua ntsi meyɛ banyin yi me mba koraa wonntum na wɔnnyɛ biribi wɔnnyɛ yi ntsi Ɔwɔ dɛ yetum na yɛyɛ biribi na etum na ma bi ma ma mɛkenkan no atse ase. Dɛm adze no ɔyɛ ingrained in Ghana. Dɛm pɛsɛmankonya no ɔno ntsi na yɛaba yɛbɔdze do dɛ yeedu. Medze besia, meda ase, Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo nso papaapa Honourable Kwadwo Aban, lawyer, former Deputy Minister for Communications, former Deputy Minister for Health, former MP for Gomoa West ɛwɔ Central Region, ɛna ɔno nso de n'adwene ntɔɔto a aba no. Yɛkaa no ahyɛ no nso sɛ Ahenkan 93.3 FM ɛso ɛna awɔ yi, na ɛyɛ me dɛ sɛ eh, amanfoɔ etie yɛn baabi a ebi a yɛbɛfom na ɔmatwe adwene aba so, na ɛno na ɛboa na ɔman no nhyehyɛɛ no ɛkɔ yie. Obi de aba ɔse odi ahenkan point of correction MC didn't pay monies to delegate but rather the monies were paid to assembly members. Some of them took an amount of 10,000 Ghana cedis and upwards. So correct your fact. Thank you sir. Ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ. Delegate ni wia madwen. Assembly members na wɔto MC so aba no. Ɛɛ obi sɛ ɔno ɔdan ha yi a ebi gye 10,000 Ghana cedis. Ebi gye 5, ebi gye 15. Na wogye wiase mpuntuo mmra. Yɛnkɔ ahoma no so ne yɛne former minister for local government mmerɛ na Ghana mampanin John Agyekum Kufuor redi adeɛ wɔ ɔman mu no, Owura Kwadwo Agyei Darko. Ɔdii MP mfie mmaako mmaako 12, 12 solid years. Papa Wadaroma, anɔpa yi Ahenkan 93.3 FM so ni, yɛ mo akye o. Megye wo so. Eh, na wo mpom bɔkɔɔ deɛ? Nyame adaworoma, me ho yɛ. Yɛda ase paa na ma memfa kwan wei so mmɔ w'aba so even on Peace FM sɛ wo monitor programs na na ebi wɔ hɔ na wopɛ sɛ wotenetene nneɛma anaa wode w'adwenkyerɛ ba a baabi a nka wabɔ bra kɔdu nka bɛdwen wo ho nanso ɔman no dɔ w'akoma so nti na woama yɛ signal na yɛde woato mframa mu anɔpa yi ɔdanman kotokuman bosome ne abuakwa yɛn nso yɛda wase sɛ woanyi yɛn ho berɛ ne nkɔmmɔ a yɛatwitwi yi yɛpɛ sɛ yɛgye wo nso adwenkyerɛ wɔ ho Nyankopɔn nhyira wo bebree. Honourable former eh, local government minister eh, yɛne wo nua kumaa onuonyamfoɔ Kwadwo Aban abɔ nkɔmmɔ sisiɛ na yɛde frɛ wei. N'asɛm a ɔka ne sɛ seesei sɛ obi pɛ akandie wɔ ɔman mu a yɛhwehwɛ deɛ ɔwɔ sika na yɛnhwehwɛ deɛ ɔwɔ nimdeɛ sɛ ɛyɛ teacher adwuma mu sɛ ɛyɛ politics sɛ ɛyɛ ahennie kyɛ sɛ ɛkame ayɛ sɛ ɔman mmeammea nyinaa no ɛyɛ deɛ sika kura no, ɛnyɛ deɛ ɔman no ho dɔ anaa ɔwɔ adwuma a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ho nimdeɛ. Saa na wo nso mpakyɛ obuo na anidie mu ɔhu no anaa? Yoo, nea edi kan no, mekyea atiefoɔ. Ɛɛ, nea ɔreka no, wohwɛ mu paa no a, ayɛ sɛ ɔman no baabi a yɛregyegye kɔ no no, esiane sɛ mpɛn pii eduru ahenni koraa mpo a, Ɛɛ, nea ɔwɔ sika wɔ abusua mu, ebi koraa na akonnwa no mmɛn no kɛse saa. Nanso wobɛhwɛ na yɛadandan nneɛma na yɛde akɔsi hɔ. Ɛno na yɛ society no nso so yɛde no saa na abɛwura politics mu. Na even ɛba asɔre mu mpo a, until quite recently, yɛ a nnɛ asɔre asɔre no wɔn ani ba wɔn ho so sɛ ɛsɛ wɔn gyae saa adeɛ no. Kane no yɛrebɔ afɔreɛ, afe so bɔ afɔreɛ a, sikani bi a ɔwɔ kuro mu hɔ a ɔnkɔ asɔre na sɛbio ɛɛ nneɛma a ɛntene nyinaa yɛnim sɛ ɔyɛ bi nso so na yɛ invite no sɛ chairman na Sengyenbanfoɔ de nnwom akɔ ne fie akɔfa no sɛ ɔmmɛtena afɔreɛ mu mmɛyɛ chairman. Nti in a subtle way nkakra nkakra yɛde saa ɛrema sika adi hene wɔ ɔman yi mu wɔ yɛabrabɔ mu biribiara mu. Nti sɛ me nua no ka saa a, me ne no yɛ adwene. Yɛyɛ ama sika no akata biribiara so. Nti no matter nimdeɛ a wowɔ anaasɛ adeɛ no a aba no wo na anka ɛfata wo sɛ ɛyɛ akonnwa, sɛ ɛyɛ panyinnie bi, wobɛhwɛ na sika ama nneɛma asesa. Mpo koraa no obi adi bɔne koraa no, ɛduru sɛ yɛkɔ yɛde no kɔ police station anaasɛ court a, the way a yɛ handle no, yɛde obi kɔ a yɛde no atra counter back, obi nso so yɛde no kɔɔeɛ a na yɛde no awura cells. Ne nyinaa gyina o status a ɛwɔ man no mu. Nti ama obiara so ani abere ɛfom sika no because ofili sɛ ɛno ɛbɛyɛ added advantage to him. Honorable, na me next question is sɛ nti ɛbaa ne sɛn, ɛdeɛn na esii a yɛabɛdu baabi a yɛadu yi? Ɛɛ, sɛnea mekaa no no, biribiara ɛhyɛ aseɛ ɛhyɛ aseɛ nkakra nkakra. In our politics, yɛhyɛ aseɛ no, ɛɛ, na nka sikatua nni mu. Ɛbɛduru baabi na wobɛhwɛ aban bi wɔ so a, yɛrebɛto aba a, na yɛrekyɛ koobi, na yɛatɔ nkyene de agu trɔk so na yɛhyɛ no kaapo kaapo de nam. Na wokyɛ nkyene na afei ɛkɔba koobi, akyire yi akɔba bɛntoa. Ɛbɛduru baabi no, na nnipa no ahu sɛ saa nneɛma no nhia no bio, nti na ɛsɛ wode ba in the form of sika. Sika no nso wohwɛ aseɛ a wobɛhwɛ aseɛ nkakra nkakra but time wokɔ no na afei competition ba mu na obi etua na obi etua na afei abɛyɛ part of our culture nti no eh, habit no yɛ yɛ build ne nkakra nkakra na ɛno na yɛ build a ɛde abɛduru sei. Ɛba ahensɛm a kane nka Adehyeɛ no ara na ɛsi hene. Na yɛyɛ kuro mma a, nea yɛde yɛhwehwɛ ara ne sɛ abusua no ahyia na wɔn se Kwasi Mensah na hene no fata no. Wɔn de no ba a, yɛde yɛn nyinaa yɛte kuro no mu, yɛagye atom. But with time no, na binom de sika wurawura aseɛ ma mmeranteɛ ne ayi. Nti obi koraa ɔyɛ hɔhoɔ a ɔmfa akonnwa no ho, wɔn koraa na ɛkɔko kɛse. Nti no ne nyinaa no ɛyɛ gradual ayi a yɛa na yɛ build that culture. Ɛna unfortunately yɛyɛ no soso no mmara biara nwe obiara ma yɛntwe no nsi nkyɛn sɛ woayɛ wei na mmara wei awe wo. Mmara we obiara no a na yɛbu yɛn ani agu so. Na yɛabu agu so a na aba bɛduru saa bere. Nti no ɛyɛ ade a ɛte sɛ wode ɛɛ kanea anaa biribi a ɛrehye ato hɔ. Akwadaa pɛ sɛ ɔwea, akwadaa a ɔwea no a wonnim nyansa no, wobɛhu sɛ ɔtrae sɛ ɔde ne nsa rekɔka. Wotea no a, akyire yi ɔrekɔ a na watwa n'ani ahwɛ wo sɛ worehwɛ no, na wakɔ kakra, na watwa n'ani ahwɛ wo, na wakɔ kakra. Wobɛyɛ aware na ɔde ne nsa asɔ mu. Ɔretwa n'ani hwɛ wo no biara no, ɔrehwɛ sɛ w'attention wɔ no so. Sɛ wobɛtea no sɛ ɔnni sɛ ɔkɔ saa adeɛ no ho no, ɛbɛpira no. The same way, yɛhyɛ adeɛ no sɛ nkakra nkakra no, Yɛmpanehye obiara. Ɛna yɛde nam mu saa na afei deɛ ayɛ agye nsam. But to me no, da biara meka sɛ still a no ɛnyɛ, we are not in a hopeless situation. The whole thing can be remedied, especially sɛ ɛba politics a. Na wo deɛ woayɛ local government minister pɛn nti ɔman ntwaso ntwaso nyina Nyame adom ebi a wabɔ mpɛmpɛ de aduru hɔ. Woka sɛ ɛnyɛ adeɛ a agye nsɛm aba mu mmui saa no, sɛ yɛka sɛ yɛresɔ mu kweaw na yɛatu ase a, ɛkwan bɛn na wosusu sɛ yɛde fa so a ɛbɛyɛ yie ma ɔmanfoɔ ahu sɛ afei deɛ yɛn man no ani adane ɛrekɔ ne papa mu, ɛnyɛ sikasika nko ara na sɛbe ɛredi hene man mu? Eh, mɛfa no from the political angle because sisi a ɛno na ɛyɛ yɛ major issue ɛwɔ man yi mu. Sɛ political leadership no ɛrekɔ yie na afei eh, yɛmma sika influence nipa na mmara ɛbɛyɛ adwuma yie a, ɛno bɛ trickle down to other social lives because Ɛɛ, aboa biara reporo a, ɛporo firi ne ti. Ɛna ɔwɔ nso so retwa ne ti a, nea aka yɛ nhoma. Enti no, ɛsɛ sɛ yɛde firi the political leadership a ɛno na ɛkɔntro ɔman biribiara no. Ɛɛ, yɛhyɛ politics ase no, na yɛ yɛnim sɛ yɛrekɔ akɔsom. Enti bere biara meka sɛ, yɛnom a yɛdii kan wɔ politics mu no, yɛayɛ te sɛ Ghana Black Star, Osei Kofi nom ne Kwasi Wusu nom. Wɔn kɔ bɔɔ bɔɔlo no de gyee dini maa Ghana na mmom wɔn annya mfasoɔ personally. Saa na politics no ahyɛaseɛfoɔ no na ɛteɛ. But with time no, society no ara pressure a ɔde to politicians so, yɛbɔ afɔre a, afe aso yi, Asɔre ahorow a ɛwɔ kuro mu, even nea ɛya koraa ne sɛ wobɛkɔ kuro bi mu, ebia Presby ɛwɔ eh, societies bɛyɛ sɛ ɛnan wɔ the same town. The same four societies in that pre Presbyterian town no a ɛwɔ hɔ no, wɔn nyinaa bɛ invite the same person. Ansa na to other churches. Eh, yɛate obi a MP a ɔno no yɛse Yɛ woyɛ outdooring wofrɛ na ɔmma ɔba so koraa no ontua sika kɛse na ɛno yɛgyina so na yɛde yɛde ato atia no. Eti society no ankasa aboa but yɛn ankasa MPs no ne appointees no yɛn na yɛ create impression sɛ baabi a yɛaduru no yɛn mu edu nti no biribiara no a yɛbɛtumi ayɛ no akɛseɛ akɛseɛ mu ɛna society nso aba into that na Me me solution a me propose ne sɛ, mhm. one, ɛsɛ sɛ yɛhwɛ political party law, ɛsɛ electoral commission ɛhwɛ. Mede saa proposal no baa as far back as 2007 sɛ nka MPP yɛ yɛm implement that ayi no, but amanfoɔ amfa. Ɛsɛ sɛ political party biara no ɛyɛ nhyɛ sɛ wobɛ register wo members because wokɔ party biara mu a yɛwɔ members ɛna yɛwɔ sympathizers. Members no na ekura party no. Eti sɛ political party A, NPP, yɛgyedi sɛ yɛto aba a yɛnya 6 million plus, but that 6 million plus no nyɛ ɛno na ɛyɛ yɛn membership. Because sympathizers ne floating voters bɛto bi ma yɛn. Enti yɛn register na assuming sɛ NPP a register yɛnya 4 million registered members. Na yɛde yɛ nhyɛ sɛ wo a wopɛ sɛ any internal elections woto bi no, ɛsɛ sɛ ɔyɛ in good standing. Enti bɔsome biara ebia dues one cedi. Assuming sɛ 5 million members a register, emu 4 million tua 1 cedi every month a, the party is going to be rich by that amount, 4 million cedis every month. Na sɛ party no nya 4 million cedis a, ɔnteki one quarter, that is 1 million. 3 million aka no, ɔnkyɛ to the 275 constituencies according to nipa dodoɔ a ɛregister hɔ. Ɛno no, wobɛhu sɛ party no, one, wɔn bɛnya sika. Eti obi firi aburokyire mma na ɔmmɛnane ne dollars anaa ne pounds nkɔtotɔ computer mmiɛnsa bi nsi party office na ɛno ɔmfa mmɛtɔ votes, because already no, every month the national party is getting 1 million and the constituencies 3 million yɛkyɛ ma wɔn mo. Nti sɛ yɛ monitor nneɛma yie na yɛ accounting no bibi akɔ so yie a, there is nowhere any constituency bɛyɛ so deprived sɛ baakofoɔ de bɛhyɛ no bɔtɔ mu na nea ɔbɛka no ɛna ɛbɛyɛ adwuma. Ɛna eburu internal elections a, a constituency a on the average nipa bɛyɛ sɛ 20,000 ɛna register, 30,000 ɛna register, na 40,000 ɛna register, wɔn wɔ in good standing. Hwan ɛna ebetumi ɛkɔtuatua sika ma 40,000 people no sɛ me na me standing, nti mo mɛ mo mo mɛyɛ me me tɔ mo na mo mɛto aba ma me? Ɛbɛyɛ den paa. Ɛbɛyɛ den paa. Ɛna afei nso so the right choice ɛbɛba wɔn ti ha no, ɛmmɛyɛ wo a wo sika, because nipa 40,000 na yɛyɛ kɔtwi su parliamentary candidate no, yɛa na yɛsana bɛto aba ama no. Na sɛ ɛhɔ no akɔ all inclusive, obi a ɔyɛ party member bi a watua ne dues tumi to aba no bi, nyɛ delegate foɔ nko a. Nyɛ delegate. The word delegate no koraa, yɛnyi mfiri hɔ, because nka delegate, what it means ne sɛ yɛasoma wo de adwene bi ama sɛ kɔgyina yɛ anan mu yɛ adwuma. That is what we mean by delegate. But unfortunately, there is no person yɛ a ɔkɔto aba no a yɛafrɛ no delegate a ɔno ne area ofiri kɔ no, ne polling area ofiri kɔ no koraa no, obi sɛ nipa mmienu mmiɛnsa adwene sɛ aba no a meekɔ no, hwan na mento ma no? So why do you call yourself a delegate? Who are you representing? Eti the word delegate no koraa no, ɛyɛ misnomer. We should cancel it. People are just handpicked to go and vote. They are not delegates because they are not doing it on behalf of anybody. Now nkurɔfoɔ na select wɔn through a process sɛ monkɔyɛ. Eti ɛsi yɛ yi firi hɔ koraa na all party members in good standing, any internal election, wɔn nto bi. Wogyere sɛ saa system yi a wo preach yi, sɛ yɛsɔ deɛ wokan mu a, ɛno wobɛtumi aboa wo a ɔma obi a truly ɔrepresent the voice of the people anaa? Sɛ yɛmfa sɛ me constituency, Sunyani West, yɛwɔ nipa bɛyɛ sɛ 50,000 ɛna aregister as NPP, na emu 40,000 ɛyɛ in good standing, because ɛha obi bɛka sɛ sika deɛ, hwan na ɛbɛtua? But the bait ɛwɔ mu ne sɛ ɛnam 1 cedi na metua no every month no nti no, mewɔ ano yɛ a mɛtumi ayɛ involved in the selection. Eti amanfoɔ bɛtua. Na sɛ 40,000 wɔ Sunyani West ɛna yɛ in good standing na nipa mmiɛnsa ɛpere a, 40,000 no koraa no, woyɛ de ehu baabi a obi ate. How do you even meet us as a group and then pay money to us? Wobɛba a, ɛyɛ kuro waba mi kurom kyerɛ a wobɛyɛ rally wɔ hɔ, nti yɛba abɛtia hɔ ne yɛtie. Nti nyɛ rally no ase ɛna wobɛtumi akyɛ sika ama nipa ɛwɔ hɔ nyina. Wokɔ ɔdom ase a, ɛno nso rally na wokɔyɛ no hɔ. Nti it is not going to be sɛ maboa nipa no ano makɔkyerɛ a delegates ɛwɔ hɔ ɛyɛ 200 na makyɛ sika ama wɔn. Mekɔ Nsuaterɛ, delegates ɛwɔ hɔ ɛyɛ 300 na makyɛ sika ama wɔn. Saa nneɛma no nyina ɛbɛfiri hɔ, because you are now going to do with deal with a very large group. Yeah, ɛyɛ difficult to identify everybody. Ebia nea wobɛyɛ ne sɛ wa wobɛnya wo team a ɛrekɔ. ɛyɛ campaign ma wo. Eti wobɛbɔ ka a, wo team no ho na wobɔ ka because wɔn move from town to town no, at least they will have to ayi go with a vehicle ne ayinom. Eti ɛno ho ka. But ɛno no ɛnkyerɛ sɛ woretɔ nipa no. But ɛnɛ deɛ nea aba no ne sɛ complete bribery. Nansɛ nansɛ deɛ deɛ ɛkɔ so no wo wo tɛn mu ne sɛ ɛyɛ complete bribery, ɛyɛ kɛtɛasehyɛ. Kɛtɛasehyɛ, ɛni sɛ yɛ polish no, ɛyɛ kɛtɛasehyɛ right down from selection of presidential candidate up to parliamentary candidate, yɛnyi twe nyi adoa, ɛyɛ complete bribery. People are gathered and people ɛduru baabi kura mpo a, na yɛma binom special concession, monkɔtwa nnua, na yɛma binom special contract. Ne nyinaa yɛ bribery. Na sɛ eh, yɛn nyinaa na yɛkɔto aba this eh, constituency no mu a, woyɛ dɛn frɛ me chairman na woma no concession sɛ wonkɔtwa take? Sɛ ɔno ne vote yɛ one, me nso so bɛyɛ ma nyɛ bi, me nso me vote yɛ one, but yɛn nyinaa yɛkɔto aba. Enti ɛno ɛbɛ eliminate eh, amana mma zero koraa no a, ɛbɛ reduce no completely. Na ɛno nso bɛma that attitude sɛ asikafoɔ ɛna ɛtumi kɔ no, ɛbɛfiri hɔ because me a me ne wo pere no, yɛn nyinaa yɛte community no mu. Ɛna community no nyinaa registered party members na ɛkɔto aba. Ɛna wɔn nim odi ahenkan na wɔn nim agyee daako. Enti no, they can make the proper choice. Na ɛnkɔyɛ sɛ yɛtwi so nnipa 50 bi ɛna ɛnkɔtwi so between me ne odi ahenkan. Enti yɛn mmienu no, nea ne bɔtɔ mu eduru no na yɛato ama no. Ɛno ɛbɛ ano bɛbrɛ ase. Nti honourable, ɛ ɛ wosusu sɛ ɛka ho bi nti na mpuntuo a yɛsusu sɛ ɛba yɛn nkuro nkumankumam te sɛ Akyem Aboabo ha, Akyem Dan, Akyem Awisa, Akyem Akyease, saa mpuntuo a ɛsɛ ɛkɔ fam, wosusu sɛ wei yɛ contributing factor, ɛka ho bi nti na ɛnkɔ no anaa? Major contributory factor. Ma me ma wo me ara me personal example. Ɛɛ ɛbaa sɛ mekɔpɛɛ funding sɛ meresi police station ama me kuro mu kyerɛ a, mebaeɛ no, me paasee sika no through the district assembly because na mempɛ sɛ mea mɛ handle, nti assembly de maa contract. Yɛyɛɛ police station no wie, story building, and that was two me commission no second December 2008, but na 2008 no so mayɛ m'adwene sɛ me nkontɛse aba no bi. But look at somebody a meyɛ project 2008 na mayɛ m'adwene sɛ me nkontɛse aba because mekaa no wɔ BAR, Radio BAR sɛ wɔ May 2004 sɛ that December elections in 2004 no was going to be my last contest. 2008 me nkontɛse bio. But saa sika no a mekɔpɛeɛ no, berɛ a wɔsii police station no wieeɛ, story building, na sika no bi aka. But what I did ne sɛ, memaa contractor no san de si quarters for police officers four. Yeah, police officers four no, obiara wɔ ne quarters a, ne dan a ɔwɔ ne toilet ne ne kitchen ne ne biribiara wɔ mu. Look at this, sɛ ɛbaa yei ɛna me metuatua sika ansa na yɛretwi so mi a, nka sika no a mekɔpɛ baeɛ no, mede bɛyɛ adwuma koraa a, nka memfa nsi aborɔsan. Nokorɛ. Ɛna mesi aborɔsan no, deɛ ɛkaeɛ no nso so, obiara nim sɛ police station na mesi. Na aban koraa nsi police station mfa police quarters nka ho. Nanso so deɛ ɛkaeɛ no, wokɔ kyerɛ a ɛwɔ hɔ, police quarters four for four officers. Mede si ka ho. Na sɛ ɛyɛ sɛ me metuatua sika na yɛtwusuw me a, baabi a minyaa sika no firiiɛ no, ɛsɛ sɛ mekɔ me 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 mekɔ Wosan de kɔto hɔ. wɔ hɔ. Na me da bi a mebisa saa question yi sɛ seesei eh, yɛwɔ delegates ebi a 1,000 wɔn rekɔtwusu nipa. Obiara atua 2,000 2,000 yɛtua ama no. That is about 12 million. Sorry, about 20, 20 2 million, sorry. That is, can you scan 2 billion? 2 million a watua no bribe yi. Wo MP no kɔ a, wakatua kɔ soro a 20,000 a month. 20,000 a month no, 4 years no, ɛyɛ 960,000. Ɛnu 1 million po. Ɛnuru 1 million. Na wobɔɔ ka 2 million na wode tɔɔ nkurɔfoɔ ma ɔmoto ma wo ansa na ato nea wode bɛyɛ campaign. Afei hi na wokɔfa sika no de ayɛ. Nti sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ this present system no ɛmfɛte development a, ɔboa. Because obiara ni hɔ a there is nkurɔfoɔ na ɛka there is nothing like a free lunch. Free lunch bia, lunch bi obi di mu a free no, obi na etua ho ka. Eti no woyɛ dɛn a, once a wo delegate wakɔgye sika ka ehu sɛ wo ne MP ne sign contract, wo ɛyɛ meyɛ adwuma wei ama wo, tua me ka, ɛna watua wo ka. After that no, wo ne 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 nkontabuo biara. Nti sɛ ɔmanfoɔ bɛnya development ana munya development no, wagye wo deɛ adi. Wagye wo deɛ adi na wo nso so nea ɛyɛ ansɛ saa nkurɔfoɔ nso na ɛwɔ ɛnya mic gyina wɔn anim ɛna MP kɔ ɛkɔ yɛn hu hwee no development, yɛn hu hwee. Mekɔ baabi ɛne hɔfoɔ delegates no kɔ kasa, ɛna me se, krakye, adwuma a woyɛ no ɛte sɛ me meyɛ kuani na mabɛfa wo, me se dɔ aburo ma me. Wo se aburo na me asase na medɔ no, mɛgye wo 1,000, matua ama wo. Metua 1,000 no ma wo na wodɔ aburo no ma me. Afe so na metwa aburo no a, wonni kyɛfa bi wɔ mu because ɛyɛ contract. Wotua sika ma metua sika ma wo ɛna wodɔ aburo maa me. Nti aburo a bɛba no, wontumi nkɔgyina baabi nka sɛ ɛyɛ aburo no koraa yɛ na ɛboa no maa ne dɔɔyɛ, ɛnso otwaeɛ no wamma yɛ bi. Ɛyɛ contract na me no yɛɛ. And this is what is going on now. Delegates no ɛne MPs no anaa candidates no ɛkɔ sign contract on our behalf, ɛgye wɔn akatua on our behalf. Eti MP no nso so kɔ koduru hɔ wie a, ɔne yɛ ni twa ka biara ne tiri mu yɛ a, ɛna ɔtete ne mfa so a, nea aka no na ɔde abɛyɛ adwuma ama yɛ. Ɔtete so na ɛnso a, na ɔno no ɛno nti ɔtwa ma bɔ. Meka si asɛm baako so. Wɔn sɛ nka na president pɛ sɛ yɛnyɛ referendum amend the constitution, article 55(3), yɛ a ɛbɛma political parties ayi wɔwo wɔn ho wɔ this assembly elections, just because na yɛpɛ sɛ yɛsane yɛ amendment of constitution no article 243, yɛ a ɛyɛ appointment of DCEs no, na nka yɛ a yɛto aba etusu. Na nka yɛnkasa yɛayi wɔm. Yes, but I'm telling everybody, obi a wotie mi ni sɛ aban biara de ba sɛ yɛma under the present system a yɛtua bribe ansa na yɛaselect nipa ama no a wagyina ama yɛ no, sɛ aban biara de ba sɛ yɛnyɛ referendum ɛma political parties ɛnyi wɔwo wɔn ho wɔ this assembly na ɛnam so yɛtwusu political parties, yɛtwusu nipa ama wɔn apere DCE ato wɔn so aba a, ɛyɛ sɛ yɛbɔ wu. Adɛn nti, wadaroma? Seesei yɛmfa sɛ Akyem Oda wɔn mo ɛrebɛto aba atwusu DCE, yɛsi o political parties na yɛ involved, nti NPP foɔ wɔn mo ɛkɔ twusu candidate a wɔn de no bɛba, NDC foɔ ɛkɔ twusu candidate a wɔn de no bɛba, na candidate no sɛ na wɔn fa so akyi so no. System yi a mo use yi a, delegate kuro yi a. Delegate kuro yi a ɛna ɛkɔ twusu, na obi a ɔbɛpɛ DCE, sɛ NPP de nipa nnan a, nipa nnan na ɛpere wɔ NPP ticket so a, obi a ɛkɔtua thousand thousand ama delegates no, na sɛ mekɔpɛ DCE mɛwie na magye bosia atua 2 million ɛde ama, ɛna de ama delegates. Ɛna delegates no atwusu me. Na ampa nso Nyame boa me na makɔgyina na atwe ɔdanfoɔ atwusu me as DC a. Me ba no, car a ɛdi m'akyi a mede baeɛ no yɛ 2 million Ghana cedis. DC yɛtua ne sɛn? Sɛ 10,000 a, afe yɛ 400 and 4 years no yɛ 480,000. Mpo koraa no, ɛno deɛ yɛba yɛbɛfa sɛ wobɛdi 4 years no, 480,000. Meba nso mede ka 2 million na ɛbaeɛ. Asɛm ato. Ɛna mfeɛ nan no so a mɛpɛ sɛ mɛgyina bio deɛ sɛ mesane ɛpɛ war chest to hɔ. Eti mete ka no na mepɛ bi so ato hɔ a, dabi, mede bɛ contest foforɔ. Na afei mepɛ bi ato hɔ so a, sɛ mefiri akonnwa so a, mede bɛbɔ me bra. Ei, na ɛno kyerɛ sɛ ɔmanfo, nanso ɔmanfoɔ no deɛ yɛ mmam koraa o. Koraa, common fund o, internal generated funds o, yɛyɛ one project, sika no bɛsa. Eti under the present selection process a, bribe nko ara na yɛatua tua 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 deɛ, ɛbɛyɛ suicidal sɛ yɛbɛka sɛ this assembly yɛnyɛ no political na ɛnam so ama yɛde political parties atwi so nipa ama wɔn akɔpere DC. Ɛbɛyɛ suicidal until yɛtumi areform our selection process, yɛ adan word delegate no yɛyi afiri hɔ na party biara no, obiara ɔyɛ registered member in good standing otimi to internal elections no bi no, until yɛbɛduru that level. Na sɛ nnɛ die yɛ sikatua nko ara, bribe kɛseɛ kɛseɛ na ɛwɔ mu yi ɛna yɛde yɛ deɛ a, to the extent sɛ binom koraa tumi ɛ bribe with car adan. Nti yɛnsesa nneɛma mu, but as I said no, ɛnyɛ hopeless situation provided yɛbɛtry sɛ yɛbɛsesa nneɛma mu. Sɛ yɛnsesa nneɛma mu deɛ a, na yɛde kɔ sei deɛ a, menhu Ghana yɛ future a yɛwɔ. Honorable, anɔpa Nka FM yɛda ase papapapa na wabɛbiebie nneɛma no so atete nneɛma ni. Yɛsrɛ wo sɛ memenda memenda bi bɛkɔ so abɔ wo pom sɛdeɛ bi a biribi a bɛkyerɛ yɛ adwene wɔ amanyɔsɛm ne ɔman kyekyɛ ntitiriw ne decentralization a waben mu no, wakɔ so a ne yɛsua ho adeɛ. Nyankopɔn nhyira wo bebree. Yo, me nso meda ase. Former local government minister, mmerɛ na ɔmampanin dada J Kufuor di yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɔman piesie no, Owura Kwadwo Agyei Darko, wadi MP 12 years, wasan so adi minister pɛn. Asɛm a wɔka no nyɛ sɛ ebi abosirem ka, ɛyɛ nokorɛ. Sɛ meba na metu gu ma wosɛ ɔno ɔde abotrɛ na ɛka nti no, mafili trɛ biɛ. Mmea na ɛgya kakra taatoɔ. Nokorɛ no na wɔka no, sɛ obi bɛdi DC na wokɔgye sika as assembly member, wokɔgye 10,000, wokɔgye 5,000, hwɛ nipa bebrebe yi na mogye di wie a, moasa aka sɛ mopɛ quota, moasa aka sɛ mopɛ school. Wɔte ne ka o, wɔsini dan, wɔsini dan. Hwɛ ɔn papa no deɛ ɔsi kyerɛ mu, ɔse common fund na bɛba no, ɔyɛ one project sika no nyinaa bɛhye. Wɔbɛtete na wɔ ei maame ba no, maame wei megye ne sika o, monte wei nto nkyɛn ma me, me ba no mekɔgye bi sɛ ɔha o, monte wei nto nkyɛn ma me, asame manfo no obi agye 10,000, monte wei nti wobɛnya chip compound baako ɛhɛ na ɛhwɛ a na ɛma mo bus stop, ɛma mo bus stop baako anoma kama no atum dii because kakra kɔdi mu. Ele banjo, ele banjo. Onua mɛmpa bo. Ahenka FM. Ahenka FM. Oh. Ah, DJ Nelson, Bra Nelson, ɔno ɔbɔ nnwom yi, ɔbɔ nnwom da kyekye ɛwerɛ sɛ ɔmu no biara aba mu mu ɛbɛyɛ yie. Yɛ delegate susu gye sika no ne mpuntu. Wowɔ akoma pa sɛ dɛn na wokɔfa amanyɔkuo no mmienu mu baako a sika wobɛtua gu ase na woanya tumi no wa woyɛ mbɛhye o. Afei wopɛ sɛ woma amanfoɔ to nka a agye woatentam billboard akɛseɛ paa kyerɛ aba amanfoɔ sɛ yɛ so ɔɔ ok yɛnkɔ ahoma no so ne yɛne eh, yɛn nsa nka no. Oh ok nti ɛneɛ owie a na yaba ahoma no so ɛneɛ wadaroma yɛntoa so ɛ na kwan bɛma na yɛde ɔno nso yɛ start production na eh, me ne me producer ɛna yɛma 1 2 nsɛm a Honourable Kwadwo Aban ɛne Honourable Kwadwo eh, Agyei Daako ɛde ato yɛn anim no ɛbere so a wo so bɛbam na wabɛkyerɛ w'adwen. Mese nkwa no ntom o bahwɛ no ɛne obi nso atɛm mpanimfoɔ yɛ fam nso wɔn ani obiara atɛm wɔn ka nokorɛ a ɛya. Nokura bi wɔ na wote fie na wote atumi sɛ mm sɛ mekɔ na papa yi kan ɔbata ɛya kankan sɛ ebi a woyɛ assembly member anaa woyɛ delegate anaa woyɛ dc woyɛ mc ne wɔn anim sɛ post okuta wei ɛka ɛso nti wobɔ yɛ aborɔ wobɔ yɛ aborɔ nanso ɔmanfoɔ ɛ ebi mu ada ne ehufoɔ nti wɔn ntumi nka nkyerɛ wo ebi mu ada ne ehufoɔ nti wɔn ntumi nka nkyerɛ wo mese mɛka na maka aka mc ana dc ko a yɛpu ha ɔso wɔyɛ adwuma kye dc kwam kɔ akyerɛ ɔma ne nsa so na mehwɛ mc ɔso wɔayɛ adwuma kye dc kwam kɔ akye no ɔma ne nsa so na mehwɛ ɛmfa ɛntɛne yɛhu hwee yɛhu hwee. Sɛ moayɛ biribi nso a mobɛka deɛ ntie madaroma ɛnde yɛbɛbie yɛapɔ no ato hɔ na mode aba. Asɛm yi di ka dwumadie na wotie wɔ Ahenkan 93.3 FM so. Me din de Odi Ahenkan Kwame Yeboah. Radio station wei ɛna the best in the east. Pure content papapaa deɛ mu api ɛna yɛde ma from Monday to Sunday you can flip the dial. Yɛtoa yɛasɛm yi di ka dwumadi no so na yɛne Abena Ɔware Debra, Atwaman Senior Secondary School. Yɛ maame ɛna ɛyɛ headmistress a ɔda sukuu no ano. Yɛ maame Abena Ɔwarewa Debra, Atwaman Senior Secondary School. Maame, yɛ mo akye mo akɔ ababa Ahenkan 93.3 FM so. Mede wo so o. Na apɔ no yɛ deɛ. Nyame adom. Mm. Nyinaa ho yɛ. Da Nyame ase. Yɛnyɛ ne nteɛ sɛ adwumakuo bi aba abɛyɛ Atwaman Senior Secondary School mmoa. Ɛyɛ nokorɛ anaa? Hello. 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 Me ba cho obo na ni de mo. Okay, ɛdeɛ no ma bɛyɛ ma Atwaman Senior Secondary School. Yo. Eh, me fa saa kwan yi so nkyia matiefoɔ nyinaa nɔpɛ yi. Ɛmi sɛ ekuo a wɔn abɛyɛ yɛ saa adɔeɛ yi de Kɔliso a wɔn ti efi Belgium Ɛyɛ Ghanafoɔ, Ghanafoɔ a akɔtena Belgium na wɔn ayɛ sɛ bere biara no wɔbɛba abɛboa wɔn man kakra. Enti ɛɛ yɛde agyanan ɛsɛm bɛyɛ afe ni ɛmi sɛ Atwaman Senior High School ne yɛwɔ ɔhaw kakra ɛwɔ baabi a sukuufoɔ mmarima no gya wɔn nan. Nti me MP a ɛyɛ Honourable Kwame Church Aboagye de ne ti dɔɔ mu kɔnyaa saa ekuo yi maa yɛn ɛna wɔn abɛyɛ yɛn saa mmoa a ɛnnɛ mekasa yi wɔn abɛsi agyanan foforɔ kamakama ama yɛn. Oh, okay. Na eh, yɛtiefoɔ a mo di ahenka fam akyi wɔ Facebook mo adaroma eh, mo follow yɛn wɔ Facebook sisiɛ na monhwɛ agyanabea no dada no a me a me ba me nua kuma madamfo Kwaku anim kusi boadum eh, okotwa a yɛde yɛ program ahenka fam ha. Nokorɛ nie, na ɛyɛ fon papapapapapapa. Na yɛbɛda Honourable MP ne NGO no ɛna Headmistress. Headmistress, mmerɛ a na sukuu no agyanabea no ti sei no, ɔbaatan a na ɔhwɛ sukuu so na ɔma mmaamuwa baabi ɔmo gye ɔmo nan nie no, na na feeling no te sɛn? Mpakyɛw, na ɛyɛ ahomete yie. Esiane sɛ eduu baabi koraa no na ɛwɔ sɛ wɔkɔ wɔ nwuram a ɛyɛ mmɔfra ɛɛ ɔmanfoɔ afuom. Bi wɔ hɔ koraa a mewɔ hɔ a na wɔaba. Na ebi de nkrantɛ koraa di mmɔfra yi akyi sɛ wɔakɔgya wɔn nan agu hɔ. Na na agyananbea no ayɛ biribi a yɛfrɛ no death trap a wɔkɔ so a na ɛha adwene. Me nso menni baabi biara enti na ɛyɛ asefem kakra. Na ɛyɛ asefem a na ayɛ me dadwene paa nti meda NGO no ne MP ase sɛ wɔabeyi saa dadwen yi afi me so. M'ani agye papapapapa, mmɔfra no nso ani agye sɛ yɛanya agyananbea foforɔ. Okay. Finally, me gya kwan koraa no wakɔ no. Aha. Ye agyananbea foforɔ na ɔmo yi wɔ Facebook wɔ Ahenkan 93.3 no. Hey, ye ɛdeɛ headmistress ɛntina so w'ani agye. Wei deɛ kyɛ obi fie o. Ti sɛ wei boys no nko na ɛbɛyi su ha o. Mepaakyɛ boys no nko a. Na na adɛn na wɔn hyɛ dɛ si ne fɛfɛɛfɛ saa na wɔn bɛ sɛ wɔn de impress amanfoɔ anaa. Mepaakyɛ daabi wɔn asisi bebree wɔ schools ahorow mu saa pɛpɛɛpɛ te sɛ Asamanka Senior High, Ayerebi, ɛɛ Aprɛde ɛne Atwease kakra a mɛtumi abɔ no na Sɛi ara na ɔmo sii no maa wɔn. Ah, headmistress wo de wo tiri yɛ ade na ɛfɛ papa wo de international standard o wo de wo gya na akɔgye sɛ mframa bɛfa atɔn fine kama. Yo, megya wo kwan kora no back to maintenance sɛdeɛ yɛn yɛhwɛ wɔ ahenkan 93.3 ɛ ɛgyefo wo de ɔpa bra facebook page wɔn abɛhwɛ bi fuani fuani kotwa nso bɛhwɛ atwaman senior high school sanitation project Ɛɛ project na ahwɛ ayi agyanabea yɛsi a ɛkyɛn kuro yi maintenance afe sɛ nnɛ yɛbɛba hɔ yɛbɛhu ne sei anaasɛ sɛbe mo bɛwɔ no ntwoma. Sɛdeɛ waka no ɛyɛ nokorɛ ɛmi sɛ bibifoɔ. Hey, every da yɛbɔɔ dwa no, eh, NGO no ne MP ne sukuu no ankasa de too mmɔfra no anim sɛ wɔmmɔ mmɔden sɛ wɔbɛsiesie so a biribiara. Ne ti, fiti sɛ wɔdane maa yɛn no, ɛna yɛ eh, wɔbɛkɔ na wɔasiesie so nti yɛgu so. Yɛrebɔ mpaeɛ sɛ afe sesɛɛ no yɛbɛba no, anaasɛ yɛbɛba abɛhwɛ no na ɛgu so te sɛ deɛ ɛte. Yɛbɛbɔ mmɔden na yɛama yɛn house teachers no ani akɔ ho na biribiara ayɛ kama. Headmistress, Ahenka FM, ebinom sɛ yɛgye din bɔne wɔ pɔ mu ha. Ne nyinaa ne sɛ yɛkɔhu biribi na ɛbɛnya nsunsuanso bɔne wɔ yɛn mpɔtam ha ne yɛmfa nyɛ akwadworɔ. Yɛbɛka gya gu mu ara. Mmerɛ a Ahenka FM faa project wei ne yɛbɔ ho dawuro radio so ne yɛyi toilet tatantan no wɔ Facebook na yɛka ho asɛm no, anha mo sɛ yɛgu mo anim ase. Deɛ afiri mu aba yi nso, ɛdeɛn na woka fa ho? Nokorɛ nie, ɛbaeɛ no, ɛɛ, na ɛyɛ animguaseɛ ma nti me koraa na ɛhaa me. Esiane sɛ deɛ ɛma ɛhaa me ne sɛ, na anka ɛwɔ sɛ wɔhyɛ ahenkafoɔ ma yɛhu sɛ wɔba abɛtu anaa mante biribiara. Yɛ a na anka momma yɛnya kwan nya saa sɛ yɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ wei na botaeɛ a ɛdi akyire ni a, ɛno nka ɛnha yɛn. Na mmom nea yɛhuiɛ ara ne sɛ ɛwɔ Angel TV na adɔfo frɛfrɛ na Yɛte bi ma MP, na me nso megye bi, na ɔhene nso gye bi, eh, DC nso gye bi. Nokorɛ nie, na ɛyɛ ahomete. Enti ɛhɔ fam no deɛ, yɛnkaa sɛ mma montwa, na mmom sɛ wode sie anaa wobɛfa story no a menya aware no, ɛhɔ no yɛbɛsrɛ sɛ mobɛhwɛ ama yɛn. Nanka, Afei nso, okay. eh, mobɔɔ mmɔden nso, eh, ɛkɔeɛ a. biribi afiri mu aba. Ɛno nso yɛn ani agye paa, yɛn ani agye na yɛka sɛ Nyame ɔnhyira mo. Ɛɛ nti tam a biribi asiiɛ no, me a mehwehwɛ sɛ mommra na baabi a mo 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 sɛ mokyekyere aboa no sɛ dɛn monsane no sɛ baabi a kyekyere aboa ɛhɔ a ne ɛsan no ɛhɔ a ne ɛsan no nti no mo a na mobɛtwaeɛ ɛno nti no ɛnɛ ade papa fi mu a mommɛtwa na ɛno nso momma atiefoɔ ɛnte na ɛɛ MP ɛne NGO no nso ne sukuu no nso ani ngye. Nti ne nyinaa sɛdeɛ ɛbaayɛ biara no, yɛbɛda Nyame ase. Yɛn nso yɛda ase paa na wei deɛ ma menkyɛ biribi ketewa mu. Yɛ adwuma no nso saa na ɛteɛ. Ɛto da bi a ade bi wɔ hɔ a wopɛ sɛ ɔyɛ a wokɔ kɔgye ho permission ɛna wayɔ. Ebi wɔ nso deɛ a ade no ankasa yɛ evidence. Because agyananbea asɛe atete apansam deɛ, obiara de tua sɛ ade no nyɛ. Na yɛn nso yɛda wo ase sɛ baabi a wofii sɛ ankɔ yie no, woamfa ansie yɛn na woaka akyerɛ yɛn. Ɛnna ɛyɛɛ yɛn nso, deɛ ɛfiri mu aba yi nso, w'ani asɔ a wobɔ yɛn aba so. Nti baabi a yɛn nso yɛtiiɛ no, fa kyɛ yɛn. Yɛnkɔ so ara ntena na yɛmmoa sɛ yɛn mpɔtam abɛtu mpɔn. Nyame nhyira wo bebree. Nyame nhyira mo nso. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase paa. This is what Ahenkan FM is capable of doing. Yɛde ɔboa ɔni bɛba ho so na sɛ ayɛ sɛ efie ne school. Me nsa ka owura ne din de Emmanuel Boni ɛwɔ efidua mu ha na yɛne no bɛbɔ nkɔmmɔ. Yɛnya ne nteɛ sɛ ɔmo na ɔmo yɛ NGO a ɔmo kɔyɛ ade fɛɛfɛ yi ɛde ma Akyemma nso Atwaman Senior Secondary School. Mpakyɛw, the microphone no 1 2 3 4 which of them? Okay, ɛneɛ ɔpani Boni Yɛ mo akye mo akɔ aba. Akora, megye wo so. Na wapom bɔkɔ deɛ. Nyame adaworoma. Yɛda Nyankopɔn ase. Pakyɛ wofiri kuro bɛn so? Meyɛ Fantini. Nti wofiri area ha baabi a? Daabi daabi. Mfante woyɛ wofiri Gomu anaa wofiri? Mefiri Asebu. Asebu? Asebu Amanfi. Na mo adwumakuo a mode yɛ saa project yɛfrɛ mo sɛn? Ok, uh, mekyia watiefoɔ anɔpa yi. Uh, adwumakuo no din yɛ Kɔliso. Na broni frɛ no abbreviation nti full name no yɛ Community Livelihood Support Organization ɛna yɛtwa ne tiawa ɛyɛ no Kɔliso. Okay, Community Livelihood Support Organization, Kɔliso. Mepatwa. Nti mo botae paa ne sɛn? Yɛ botae kɛseɛ paa ɛwɔ apɔmuden mu sɛ ɛɛ yɛhu sɛ wowɔ sika na w'apɔmuden wɔ fam a, apɔmuden no nsi yie. Nti nkuro nketewa no, nnipa a ɛwɔ mu no, yɛn nso yɛ kakra a yɛbɛtumi ayɛ de aboa apagya apɔmudensɛm mu wɔ nkuro nketewa no. Yɛn botaeɛ kɛseɛ paa ɛno no. Nti nkuro nketewa no sɛ mokɔyɛ biribi saa no a, ayɛ a nkuro no tua biribi ma mo, mogye biribi firi wɔn hɔ anaasɛ mo ara na mofiri mo pɛ mu yɛ free of charge? Ok, deɛ ɛdi kan, um, yɛ, yɛ project no a yɛ a na yɛyɛ no, Nkuro nketewa no, yɛwɔ authorities wɔ yɛ so. Nti yɛwɔ DC wɔ hɔ, ɛyɛ district assembly no, na yɛwɔ MP ɛna ahemfo no. Saa mpanimfoɔ yi ɛna yɛne wɔn deale on behalf of saa nkuro nketewa no. Nti pɛ yɛ project no, ɛwɔ sɛ local authority no provide 20% of project cost no ansa na yɛtumi ayɛ project no. Ba mpɛn bebree no sɛ yɛyɛ ma kuro no a, kuro no de aman dwuma ɛna ɛboa ɛma adwuma no ɛkɔ so. Ɛyɛ a na ɛtɔ da a na ɛyɛ bi kesenea kakra ɛsiane sɛ ɛɛ sɛ yɛyɛ project no na ɛkɔyɛ free saa fa ne tra ɛhɛn na maintenance yɛ a mehu sɛ na ɔne madam kan na ɛtɔ da na ayɛ problem ba sɛ nsuo na yɛyɛ ama kuro no na wode w'ahoɔden tu bi a, wode w'ahoɔden tu amena a yɛde pipe tu mu bi a, adeɛ kye ho sɛ biribi nna yie a. Obi sɛe na wo w'ani bɛbere ne so. W'ani bɛbere ne so because ɛsɛe a wo a wobɛsan aba biom ɛde w'ahoɔden aba abɛyɛ anaasɛ sɛ system no break down a na munya nsuo a woba yɛ hɔ a yɛmmua wo. Nti wobɛhu sɛ daabi ɛho hia sɛ wɔ sɛ yɛn nyinaa ne yɛboa na yɛtu saa anammɔn no. Ɛna ebiom nso authorities no, district assembly ɛna member of parliament ɛyɛ a na eh, because of politics kakra nti no ɛtɔ da a, ɛnyɛ nneɛma no nyinaa na wɔtumi yi wɔn anim ka ma kuro no hu nokorɛ a ɛyɛ anaasɛ nea ɛteɛ no. Eh, politics nti ɛwɔ sɛ ɔgya ɔno nso vote nti. Nti yɛn as NGO no a yɛakɔpɛ yɛ 80 percent ɛfiri Belgium aba a yɛde bɛyɛ project ama kuro no. MP no 20 percent no, yɛ make sure sɛ project no yɛyɛ a kuroma no yɛtraini mo ɛma committee hwɛ project no so. Ɛyɛ school nso a ɛwɔ sɛ school no nso hwɛ project no so. Sɛ ɛbɛyɛ a adeɛ nkye na monkɔ MP hɔ anaa DC hɔ sɛ Honourable yɛ project no a moyɛ maa yɛn no yɛanya problem nti san fa sika foforɔ bra. Daabi daabi daabi. Nti yɛmfa no sɛ Atwaman Senior Secondary School project a mokɔ yɛ yi na moka sɛ MP no anaasɛ authorities no bɛ provide 20 percent. Specifically MP no 20 percent no ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ sika anaa ɛyɛ materials ɛna ɔde support mo 80 percent no? Ɛyɛ a na yɛka no sɛ in cash or in kind. Ahaa, there are other places a assembly no twerɛ check ɛma ebi wɔ ha ɔtwerɛ no three times ebi wɔ ha once. But yɛ manso de yɛ a atweaman de yɛ a yɛ yi MP no provide cement a ne total no yɛ 25,000. 25,000 that is 250 million. Ɛna honourable Kwame Aboagye Oluoluwa ɛde support yi ɛna mo de wie saa school ɛyi toilet fɛfɛɛfɛ yi. Nti ɛmfa no sɛ aboaboman, yɛnni agyananbea as kuro no nyinaa na yɛbɛhu mo community livelihood support organization sɛ mommɛsi bi ma yɛn a, ɛwɔ sɛ yɛ provide 20 percent a yɛbɛhu ma mobɛyɛ ama yɛn. Yɛmfa no sɛ yɛde bɛyɛ 25,000 yi ba sisiɛ a, mobɛtumi abɛyɛ bi wɔ aboaboa ama yɛn. Nhyehyɛ kakra wɔ ho. Ɛmi ne sɛn? Nhyehyɛ yɛ wɔ ho ne sɛ ɛɛ ma mema Abakɔsɛm kakra wɔ yɛ project no ho. Yɛyɛ nsuo. Ɛɛ ɔn sɛ yɛ ana yɛwɔ kafo kafo eh, hand pump no bi ɛwɔ kuro no mu aha. Nti yɛ ana yɛfrɛ no kahiri kahiri. Okay. Yɛ mechanise yɛde solar pump pump baako tum. Pump no ɛyɛ solar ɛno ara san provide electricity nso tu. Na yɛasɛte solar panels aka ho. Na yɛtutu amena wɔ kuro no mu nyinaa na yɛsisi polytanks na asupply kuro no nyinaa nsuo. Ɛno yɛ one. Ɛna yɛsan wɔ taa toilet project yi. Na yɛhyɛ yɛ dwumadie ase no 2012 ɛna yɛhyɛ dwumadie no ase yɛakɔ nkuronkuro bebree. Na yɛhu sɛ agyanan no kane no a ne yɛyɛ ma nkuro nketewa no ɛyɛ a na patronage no wɔ fam. Mpɛn bebree no agyanan no ɛyɛ a na nkuro no bi wɔ hɔ nom a wɔn nya a ɛyɛ a na ɛyɛ wɔn sɛ ebi a aboabo ne asene Asene wɔ bi di a ɛwɔ sɛ aboabo nso nya bi. But ebia na wohwɛ wɔn priorities a, ɛnhyɛ da nyɛ adeɛ a ɛyɛ top ma wɔn. Nti ebi wɔ hɔnom a wosi a na wonyɛ obi koraa ntena ano. Adeɛ no nso yɛ believe ne sɛ yɛ build kuro ne capacity. Nti BOT yɛ build ma wo wie a ne yɛ transfer ama wo. Yɛmma mu biom apart from sɛ yɛba yearly monitoring ne supervision. sɛ ɛho sikasɛm ne adeɛ, yɛnya ba supervision ne adeɛ a, sɛ yɛn ba mbɛgye biribiara wɔ mu bio. Nti ɛyɛ a na ɛma kuro no na ɛoni adeɛ no outright. Ɛsɛ abɛka kuro no agyapadeɛ ho. Abɛka kuro no agyapadeɛ no. Nti meka nsuo yi sei a, yɛhunu sɛ ɛyɛ dwetire na yɛde ma kuro no. Because yɛsɛte system no nyinaa wie na motɔn mo nsuo a, monya a, yɛ expect sɛ wɔn bɛ save wɔ bank. Na biribi wɔ hɔ no a ɛwɔ sɛ wɔyɛ kuro no anaa wɔyɛ wɔ nsuo no ho a, wɔde aboa. Nti na kɔyɛ dwetire ama kuro no. Ba ɛba agyanan side no a, ɛyɛ a na sika ɛwɔ sɛ toilet no wɔn tɔn a ɛgenerate no ɛma no saa amanfoɔ ntan ne anaa amanfoɔ nkɔ so. Ah okay. Amanfoɔ nkɔ so. Okay. Nti ɛno na ɛde deɛ idea no. Ɛsɛ wɔn kɔ bush anaa. Ohun sɛ ɛɛ yɛ yɛ bibi mu ha no ho yɛn provide project saa kɛkɛ. Ohia a lot of education. But ya ya yɛ yɛ nimdeɛ ne yɛ exposure no ɛwɔ fam kakra ɛwɔ nneɛma bi saa ho nti wo provide project no ɛwɔ sɛ wo san yɛ lot of education. Nipa no te adeɛ na woyɛ no ase, wohu mfasoɔ a ɛwɔ so, mmoa a ɛbɛboa, deɛ ɛbɛfiri mu aba ansa na wode project no ahyehyɛ so. Ansa na wode project no ahyehyɛ because yɛhyɛ ase no deɛ in fact na there were a lot of challenges. Ebi wɔ hɔ a ɔnam agyananbea no ho paa na okita aburo dua na ɔwura akyiri hɔ. Ten pesos a wɔbɛtua. Wakɔsɛe hɔ. Na wakɔsɛe hɔ. Nti, okay. Uh, in fact, aban no started free SHS no. Ɛna ehu sɛ afei pressure bi gu senior high school no so. Ɔma dɔɔso. Ɔma dɔɔso. WHO nhyehyɛeɛ mu no kyerɛ sɛ nka nipa 20 biara use WC baako. Yeah. Ba wohwɛ yɛ system no a yɛwɔ mu no a nkwadaa no dɔɔso. Ɛduru anɔpa na nkwadaa ɛwɔ sɛ wɔn sa line ɛkɔ agyanan so ansa na wɔbɛsi akɔ class. Wɔasi akɔ class. Nti ɛhwɛ a na ɛsɛ no saa na ɛte deɛ ne yɛn shift project a kɛ yɛpɛ sɛ yɛde ma nkuro nketewa no nyinaa ɛyɛ toilet no nko ara. Ɛmfa nkɔ schools. Ɛmfa nkɔ schools. Because school no deɛ ɛyɛ dɛn a wɔn bɛ use na sɛ infections bi nso wɔ hɔ nom a ɛbɛ prevent saa. Nti ama Sesei no yɛ prioritize senior high schools no sɛ yɛde saa toilet project yi ɛbɛma wɔn. Nti me ne wo kasa yi, Eh, February bosome yi, yɛkɔhyɛ foforɔ ase wɔ Akorɔso Senior High School. Ɛna aboabo yɛ ni senior high school nti na mo nfo mo ani mɛhwɛ ha nana. Yɛn nso ne yɛbɔ dawuro yi. Yɛnya request no deɛ a. Sɛ yɛwɔ aboabo LA. Eh, personally me mɛsi bi ama primary school yi wɔ ha. Anɔpa yi mahu. Eh, yes. Eh, eh, kama paa. Thank you. Ɛna yɛwɔ aboabo LA. Kyɛ na mo mɛboa yɛ. Momfa proposal no mmra. Nti eh, kuro no mpanifoɔ mfa proposal no mmra na mo consider nhwɛ. Mepatwɔ aha sɛ yɛwɔ eh, yɛhyɛ MP ase wɔ ho. Ah, yɛhyɛ Honorable Alexander Kwasi Akwa. Ɛna yɛkɔ de yɛtiri yɛ Honorable MC kurom ha na ofiri. Oh, fine. Nti Honorable MC firi ana sɛ ɔmo tu anamɔ na mo bɛgye yɛ so. Mepatwɔ. Wonderful. Nti saa project a mo yɛ yɛ I don't know if sɛ wode bɛto dwa deɛ a ɛkɔsto mo bɛyɛ sɛn? Yeah, 150,000. 150,000, 1.5 billion. Yeah. Ɛna mo de yɛ. Yeah. Eh, in your estimation, mo mo susu ɛbɛ last for how long? Roughly, um, ɛwɔ sɛ ɛwɔ hɔ. Afebɔɔ. Afebɔɔ. Because sɛ maintenance no kɔ so deɛ. Yes, ɛyɛ dan a yɛsi complete. Ɛna yɛ yɛ nneɛma no nti, wɔn sɛ ɛyɛ school no nipa dodoɔ na eyi so. Sure. Nti ɛɛ fakyɛ mi yɛn to biribiara kɛkɛ ɛnfa ɛnyɛ. Yeah. Yɛ make sure sɛ eh, water closet ne squat ne adeɛ no biribiara yɛ high solid standard ɛna ɛna mo yɛ use. ɛna especially eh, yɛ project no a yɛyɛ no baabi yɛnya sika no firi wɔ Belgium ho no Ghanafoɔ no a ɛwɔ Belgium no wɔn afɔm umbrella body bi yɛfrɛ no Ghana Council okay ɛma mekae sɛ mmerɛ bi na moyɛ wohodo project bi wɔ Accra Yeah. ɛma president no Mr. Boama Yeah. ɛfrɛ wo ma monya nkitahodie kakra Nokorɛ, wɔ- nokorɛ, yes. nokorɛ, nti ɔno na ɔyɛ president no Kwaku Acheampong Boama ɔmo ɛna di yɛn anim ɛma yɛn nsa ka sika for the Funding no. various projects no na yɛyɛ ɛɛ manso di atweaman di in particular no ekuo baako a ɛhyɛ Ghana Council no ase ɛyɛ Ɔkyeman ɔno Mr. Boama yɛ na di Ɔkyeman Ɔkyeman, no anim anim. ɛwɔ Belgium hɔ ɔmo na di anim ɛma yɛn nsa ka saa sika wei ɛma yɛde bɛyɛ project no na afe biara no ɔmo asan di anim ɛma Belgium no soma nipa baako anaa other groups ɛma ɔmo bɛhwɛ Adwuma na mo ka sɛ mo nyɛ no. nyinaa every year Na moatumi de ho re eh, amane akɔbɔ amane mpanimfoɔ. akɔ de nti a ɔmo yɛ no saa no sɛ ɛyɛ a na ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu sɛ deɛ wobɛgyee no afe a ɛtwaa mu no okay afe foforɔ a yɛsi mu no kuro no a wode ne ba na school no a wode ne ba no Okay. baako no a wobɛgyee no ɛkɔsii sɛn Ah, nyɛ sɛ wɔbɛgya kɔdi kɛkɛ sɛ bɛtoto anansesɛm bi akyerɛ hɔ. ansa na yɛama wo foforɔ na watumi akɔ akɔyɛ Wow. Aha, nti eh, yɛ commission project no wie yɛka kyerɛ headmistress sɛ yɛwie deɛ but yɛnwie yɛ Yɛne di akyire. afe biara yɛbɛba hɔ saa fiti time a yɛhyɛ yɛ project no ase 2012 um, December yɛɛ yi Okay. yɛkɔɔ Kintampo project a yɛayɛ wɔ hɔ 2014 yɛkɔɔ Tanodum ase eh, month ending wei yɛkɔ Wasasa a Wasa Kuropɔn ɛfiri ɔbɛba Gomu Afɛtɛ Na sɛ nnwuma ma anya mo na ayɛ ntiantia wɔ so. Eh, Monyi mo ani. Dabi nti wɔn a wɔn bɛn no koraa deɛ ɛyɛ a na wɔn case no wɔ soro sɛ yɛ yɛgyina wɔ so So saa saa. make sure sɛ ɛyɛ a na yɛn ni nso gye efisɛ wohyia MPs no bi wɔ kukuo mu a wɔn ka wɔn ani gye sɛm kyerɛ yɛn Wonderful. sɛ eyi onua ɛnyɛ mu a nka saa adeɛ wei Kɛma adeɛ so. sɛ yi na wɔn bɛka pump asɛm kyerɛ me as MP anaa DC na mekɔka sɛ mo anhwɛ so yie nti menya a manya amane Yɛbɛto abɛtia wo. ne mu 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 NGO a mo yɛ mo adeɛ deɛ Yeah. yɛn deɛ support yɛ Ti sɛ wama Yɛdi Oluwa n'asom adwo no. N'asom adwo no. Ɔda no wada. N'asom adwo no. N'asom Na adwo no. yɛsɛ kyerɛ mankan school no nso mo na mo sii. Mepa kyɛw ɛ. Picture de kyɛ mo ha no nyɛ nkwadaa o. Ah, yɛbɛyɛ deɛ sen saa. Na wei aban aban si anka bu ada so kyɛn kuro yi o. Ei ehu o. Yɛgu so nkakra nkakra deɛ. Oh Ghana mpanimfoɔ no bi yɛ aborɔ. Yɛgu so nkakra. Ba mo daa mo ntumi nka wɔn adwuma no nti. Ba mo na mɛka. Oh but ebi nso yɛ ade. Nti na mi si ebi no. Ebi nso bɔ mo mmɔden pa. Because yɛ project a uh, toilet project a yɛyɛ wɔ Akis. Akyemsɔre secondary school. Akyemsɔre senior high school. Aprade senior high school. Yeah. Ɛna Akyease senior high school. Wow. Yɛayɛ yɛ adwene sɛ enclaves hanom no eh, senior high schools na ɛwɔ ne. But mo yɛ aborɔ mo yɛ aborɔ. Sɛ aboabo yɛ ni senior high school nti wobobɔ din aboabo antwam baabiara. In fact yɛnyɛ. But we are the only town a yɛwɔ radio station nkuro nkumankuma nyinaa na aboabo po na radio station ɛne yɛn yɛ radio no so na yɛ the best radio station in the east. Mo yɛ ade ne mu ɛbɛdum so. Dabɛn ne kyena yɛtete abetɛ na ne kya no no wei ka meka so ɔdi mate Mr. Ayi a wobɔ ne din mene na ɛhyɛ wo Peace FM pɛn. So ahu. Nti ɔdɔ mo nka kyɛn sɛ odi ahenkan so sɛ ne kurom aboabo mo yɛ twɛ gya. Ɛbɛdu wo so di. Yɛ bɔ awurade mpa yɛ. Nti sɛ nana meka no DC a ɔwɔ hɔ Richmond Amponsa. Yes, Mr. Honorable Richmond Amponsa. In fact. Ɔsupɔto mo paa. Yɛyɛ project no. Ahoɔden a saa bere no koraa no na assemblies no common fund kakra. Ayɛ style bi. But ɔpushi yi ara ma project no yɛ no ntɛntɛm. So no ɔyɛ former student of Akyemsɔdo Secondary School nti ɔyɛ committed. Apart from in fact the other schools no. Ne nyina ɔboae. Mekae sɛ yɛyɛ yɛyɛ nsuo nso ma um, Anamase. Akyem Anamase. Akyem Anamase. Owura J Bani kurom. Um, Honorable Mafo. Kofi Ahenkura Mafo. In fact. Ɔno nso boae paa. Saa project no nso ɔboae. Ɔde 50,000. Wow. Ɛna support saa project no. Ɛbɛsi nnɛ. Kuro no da yusu. Nsuo no. Nsuo no. Awia biara solar no yɛ free. Wakɔ akye ase wakɔ akyem so aduro ɔdan de yɛn te hwee. Ɔdan ha yɛayɛ St Francis. St Francis Secondary Technical. Mo yɛ no year bɛn? Yɛyɛ no 2022. 2022 di ɛyi ɛyi ɔno abu kwasi akwa time yi mu a ɛno nso ɔsɔ no nso ɔbɛboa mo. Eh, unfortunately ɔno yɛ approve project no during the time of uh, ɔno abu kwetu okay ɔno abu kwetu. So ɔno baayɛ na yɛwie nhyehyɛe gu akwan mu deda. Oh, okay. Mm-hmm. Tɔ no bɛyɛ dɛ munya nyɛ hwee ma ɔda aman. In fact, yɛne no gu so a yɛn di nkɔmmɔ. Yɛ wamama man primary schools kakra. Okay. Ɔma na aboabo ma wante aboabo deɛ wom. Ɛna meka sɛ yɛhyɛ aseɛ nkakra nkakra. Wo so ɔdan woka ɔdan ba ma nte aboabo. Ɛna meka sɛ yɛsɛ yɛhyɛ aseɛ fi hɔ a na afei. Okay. Yɛ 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 yɛde ba. Ɛsɛ ɔdan na yɛ yɛ ahenkuro. Mm-hmm. Ti sɛ ɔdan kɔ yi ɛbɛso yɛ so. Mm. Ti yɛ yɛnya botrɛntwɛn. But school yɛ a woka yi. Ɛɛ yɛ commission. Akenkansu, yɛayɛ nsuo ama Akenkansu, ɛno yɛ just last year. Okay. Aha, eh, ɔbaa hɔ. Okay. Ɛbɛboa honorable mo ma yɛ commission saa. Wonderful. Nsuo. In fact, ɔne yɛhyiaeɛ no, school yɛ a wokan, ɔliste ka ne priorities ho sɛ. Ah, ɛyɛ aboabo LA no. Wode nhyɛ mu ama nana. Dabi. Eh, the reason a ɔstate saa areas no sɛ, yɛmaa no sɛ nkɔma yɛ senior high schools. Okay. Ba yɛhwɛɛ na Na aboabo yɛayɛ ne St. senior high school. Francis. Yeah. Aha, ne yɛayɛ ɔdan sk- eh, yɛ- yɛafei ne yɛbɛyɛ ɔdan Ɔdan school. school, okay. Daakye biara. Na aka Atefa. Sure. Nti na ɛwɔ sɛ ɔhwɛ the other areas because yɛse community deɛ yɛntumi nyɛ community sese. Nti ɔma yɛ school. Okay. Ɛna ɔliste primary schools bi wɔ ɔdan Aboabo aboabo ne ne ade ade. those areas. Nti momma mo concentration nkɔ aboabo no bi. Eh, Atefa nso mo concentration kɔ na Ɔdan school because Ɔdan school yɛ the premier secondary school. Mm-hmm. Atete mpanimfoɔ no abɔ Kwasi Akwakoraa no, he is a product of Ɔdan school. Yeah. Me nso mekɔ Atefa kakra, mekɔ St Francis kakra, mekɔ Akis kakra, nti ɛsɛ sɛ school so nyinaa. Akɔyɛ akɔla bɔ ne kɔ a. Okay, nti Emmanuel Boni, yɛda yɛbɛbɔ mo aba so sɛ at least an NGO a mo sɔ so me sika mo fans from Belgium Na sika no ɛba nso a, momfa ntɔ bayerɛ no twofi nwe. Na mo put into such project a ɛwɔ hɔ for generations to come no, ɛyɛ anamontuo papa. Nti yɛn nso media no, yɛbɛkɔ so ara na yɛabɔ mo aba so, na biribi ne yɛn ani bɛhye ho a, yɛbɛyi mo asotire na moakɔ so ara na moaboa mo manfoɔ na nneɛma nyinaa nso atumi akɔ sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. I don't know sɛ wo biribi a wode bɛtwa to a na agya yɛgya wo kwan. Yeah, deɛ meka ne sɛ, eh, sɛ kuro no bi anaa schools no bi pɛ sɛ wɔba na yɛbɛboa wɔn sɛnea yɛaboa Atweaman yi a. Yɛ office wɔ Bempɔma Plaza Hotel wɔ Akyemdan. Yɛwɔ Nkwantanim, yɛne Pentecost Asɔre wɔ hɔ na ɛdi anim hwɛ wɔ Bempɔma Plaza Hotel. Ɛhɔ. Ɛhɔ na mo office wɔ. Bempɔma nso deɛ ɔne Ahenkan fam deɛ ayɛ sɛ yi no yɛ nuafo wɔ. Ɛhɔ na yɛ office ɛwɔ. Wobɛtumi nso afrɛ me wɔ 0249 0249 855 855 396 396. Yeah. Nti assemblyman kora bɛtumi afrɛ wo? Oh, ɔmo na ɔmo ta frɛ yɛn. Assemblyman nti aboabo assemblyman wɔn frɛ wo. Wobɛtumi afrɛ. Na ɔda nkwantanim assemblyman nso mfrɛ wo. Ɛna ɔda nkwanta nso assemblyman mfrɛ wo. Sɛ ayi deɛ ɔntumi mfrɛ no ayi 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 deɛ etu ni. Dabi yadamfo ya na ɔwɔ NDC ni yɛ etu ni. Samule de wontumi mfrɛ no. Sam ɔmo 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 yɛ tuom de ɔmo ntumi mfrɛ o. Obi atumi frɛ o. Saa hɔ. Ɔmpɛ wɔn ho asɛm. Okay. Ɛna deɛ mede twa toɔ nso ne sɛ ɔmo a yɛayɛ project no ama ɔmo. Okay. Ɛda ɔmo ase ɛma ɔmo commitment. Eh, honorable. Maintenance ne kɔ yie. Oluwa oh ɔmo yɛ ade. Ɔmo hwɛ so kama. Ɔmo sɛ wonya no 100%. But at least. But at least eh, so far yɛatra 90% a kakraa Wonderful. bi na nneɛma baako mmienu bi atɔ kyema a wɔn gu so ɛboa wɔn ho sɛ nneɛma bɛ get yi ɛna ebiom nso sɛnea mebɔ MP ɛdin project recent one a yɛyɛ honorable Mafo. Honorable Kofi Ahenkura Marfo, Honorable Richmond Mponsa, Honorable Alexander Nkwasi Akwa. Wɔn coordination ɛna especially nso MP ɔwɔ Fuase Ayere bi. Honorable Kwadwo Ɔpɔn Nkrumah. Nkrumah mpakyɛw ɔno nso ayɛ ade papapapa. Yɛ project a ɛno na ayɛ nyinaa in fact. Bia yɛ solid. Commitment ɛyɛ solid. Solid. Okay. Ɛna Honorable Paul Asamoah. DC. Ayɛ adeɛ na mede nkyia nso ma Debra. Okay. Honorable Abofra ɛwɔ constituency mu ɛhɔ. Okay. Nti yɛhwɛ anim sɛ new ones a yɛpɛ sɛ yɛkɔ yɛn ɛwɔ across. New ones no dɛ ɛyɛ must sɛ sɛ wode aboabo ka ho. Kɔ mepɛ sɛ the next encounter me ne wo bɛhyia no na aboabo project nso show up. Ɛbɛboa papapapapa. Because it shouldn't be sɛ yɛn yɛ ni senior secondary school a nti no na biribiara na mo ayie koola na mo ade afa yɛn ho. Yɛsrɛ mo yɛyɛ adesrɛ deɛ. Mo sɛ wode nsuo kɔ akɔ aboabo ɛle hɔ a ɛbɛyɛ dɛ. Mo de toilet kɔ hɔ a ɛbɛyɛ dɛ. Modernize one sɛ mo ayɛ ama atwaman ɛfɛ kɛkɛ. Wei ɛda ma no akɔpem nkran. Nti aboabo deɛ ne deɛ ba ɛbɛda ma no akɔpem Belgium. Nti ɔpakyɛ mo try sɛ mo bɛ consider aboabo deɛ no nso ama yɛn. Yate. Obo yɛbɛma nananom ahemfo nso aso ate na wɔn atu so anamɔ. Yate. Nyame nhyira wo. Mmerɛ pɛ mu ne ɛbɛba. Mate. Meda mo ase. Nso yɛda ase bebree. Community Livelihood Support Organization yɛda mo ase papaapa ɛwɔ mo contribution mode boa kotokuman bosome akyem mansa ɛne abuakwa saa bi deɛ ɔso wobɛtumi anaa mentwentwɛn so ansa ma mentie the producer kansa. Ɛbɛsɛ yɛ final call iwe pɛ na yɛama amanfoɔ nso aba mu. Yawa anka yɛde ne kwan abɛyɛ bi wama mɛyɛ ne nyinara woyɛ wafa mu de na mesi womo womo odie womo woyɛ bi ma me nti mesrɛ nyame nhyira ma wo momo womo rosa ye womo woyɛ bi ma me nti mesrɛ nyame nhyira ma wo aboabofo mu mo woyɛ bi ma me nti mesrɛ nyame nhyira ma mo womo womo ebi a wɔsa eyi o eyi na yo ne wayɛ nti o onipa ebi a wɔsa eyi o eyi wa yo ne wayɛ nti o. Achimda rep for the Community Livelihood Support Organization is Mr. Emmanuel Boni. Ɔno na ɛna anɔpɛ yi yɛne no abɔ nkɔmmɔ. President a ɔda ekuo ano yɛ Owura Kwaku Buama Ɛkyampɔn. Ɛɛ ɔpanin Kwaku Buama Ɛkyampɔn Akorawa Daroma. Yɛn ho akye ɛmo akɔ aba. Ya agya. Ɔpanin na wapɔn bɔkɔɔ deɛ. Nyame ase. Deɛ ɛdi kan no, yɛgyina Anka FM ne Atwaman Senior Secondary School nyinaa nan mu na yɛada mo ase wɔ adwumaso a Agya Boama wo ne wo mpanimfoɔ akɔyɛ de ama Atwaman Senior Secondary School. Yoo, yɛgye mo so. Yɛgye mo so. Yo, Owura Pabaa bɛdi dwumadie ho nkɔmmɔ bebree na wo na woyɛ president a woda kuo no ano nti ɛne woankasa a na awɔyɛ sɛ de yɛasa kapoma na yɛanwa mu no. Seesei a na Atwamanfoɔ haw yi da wɔn so na media yɛbɔ wɔn akyi na yɛ show video wɔ other media platform so a wɔn hu bi a na wɔn ho paapaa wɔn no. Mo nso mo hu video no na ɛte sɛn? Ɛdɛn na ɛkaa mo nti a mogye tom sɛ project mo bɛyɛ na ɛde anuonyam aba sei? Yoo, ok, nea edi kan no yɛda mo ase eh, sɛnea moka ho asɛm no. Eh, yɛn ankasa yɛtu anammɔn kɔɔ eh, Atweaman hɔ, na the way a yɛhuu wɔn agyanan bea no, na kyerɛ sɛ ɛyɛ awerɛho. Mesi sɛ na ɛyɛ, ɛyɛ mmarima no deɛ no, na kyerɛ sɛ mesɛ gyama atonko a kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ nsia ayɛ dada. Oh, na yɛn nso sɛnea ebia Owura Bɔne akyerɛkyerɛ mu no, yɛanya yɛn yɛn mmoa no fi Belgium. Nti na aborɔfo no bi abɛsra yɛn. Nti yɛne wɔn nyinaa na ɛkɔɔ hɔ a kyerɛ sɛ na ɛyɛ asefem. Nti ɛbaa no sɛ yɛde proposal no too wɔn anim no ara na wɔn kyerɛ sɛ no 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 no, ade wei deɛ ɛsɛ wɔtumi boa. Nti yɛne wɔn kɔdidi nkutaho ara na kyerɛ sɛ wɔyɛ adom sɛ yɛmmoa wɔn na wɔnya baabi papa. Nti ɛno na ɛma yɛtumi kɔyɛɛ saa adeɛ no ntɛmntɛm pa ara so no. Oh, pacho mo de bɛyɛ how many months, how many years na mo de wie project yi? Oh, me sɛ last year no na yɛne wɔn kɔɔ hɔ. Nti me sɛ yɛ yɛ yɛn ni 6 months koraa because the way a yɛhu adeɛ no na kyerɛ sɛ ɛyɛ ase fam. Nti no na kyerɛ sɛ ɛsɛ yɛbɔ mmɔden ara na yɛyɛ no ntɛm. Nti sɛ delay kakra, cement sɛm bi na delay kakra, nyɛ saa deɛ anka normally 3 months pɛpɛɛpɛ na ɛsɛ yɛtumi wie. Yɛnya so mu deɛ a, 3 months na ɛsɛ yɛwie. Wow. NGO a moafa to mo ho so sɛ mobɛkɔ into communities, nkuro nkumankumaa, na nsuo ne sukuu dan ne agyananbea, moahwɛ ho atu ho anammɔn no, motivation no yɛ dɛn? Ɛdɛn na ɛhyɛ mo nkuran saa? Yoo, akora, ɛne sɛ me tafra kyɛ me sɛ me fa firi Ayiribi, me maame firi Ayiribi, me papa firi Akyem Gyabem. Enti no yɛn na yɛwoo yɛn nso yɛhunu sɛnea sɛ me nkuraase ne asetena teɛ. Enti yɛkɔdi aburokyire hɔ no, sɛ ɔde kura me ne wakasa pɛn, ɛyɛ Ghanafoɔ a ɛwɔ Belgium no, mmerɛ bi a yɛyɛ dɔ na yɛyɛ Mekae paa, yeah. Aha, yɛne ɔkasaeɛ. Enti yɛn a yɛayɛ adwene sɛ yɛakɔdi amanɔne no deɛ, na ɛsɛ sɛ yɛtumi boa yɛ kurom. Enti yɛn yɛn NGO no yɛ target ne sɛ, NGO no bebree yɛ operate wɔ nkuro akɛseɛ mu. Na mmom nkuraase no na ɛhia sɛbe yɛfrɛ no sɛn, mmoa kɛseɛ. Enti na yɛn yɛ deɛ deɛ yɛ target ne sɛ rural areas no nko ara na ɛsɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛboa because others no wɔ cities ne nkuro akɛseɛ mu. Na mmom yɛn nkuraase nso ɛna nneɛma nketenkete sei ɛna yɛfrɛ no sɛ basic needs te sɛ nneɛma a wohia, nsuo, agyanan wei te sɛ nea ehia no ɛnni hɔ. Nti ɛno na yɛn nso yɛde ayɛ yɛ focus anaasɛ yɛayɛ yɛadwene sɛ ɛhɔ na yɛbɛboa. Okay, sɛdeɛ yɛde kan abɔ waba so ɛna ɔrepɛ wɔ ɔdan Owura Emmanuel Bɔne nso aba abɛka na kyerɛ sɛ adwuma no ɛnya deɛ a mogye mu nnɛ agye mu kyina mogu so a moyɛ other ones. Da bɛn na mobɛ consider Akyem Aboabo? Seesei no yɛ targete secondary school. Yɛhu sɛ ɔmanpanyin adwuma a ɔde baa SH free SHS no, nkwadaa no kɔ school bebree but facilities no nni hɔ, nneɛma no nni hɔ a ebetumi agye nkwadaa no. Nti seesei yɛ next ɛyɛ 2024 yɛ target yɛ Akorɔso Senior High School ɛna seesei yɛkɔ akɔyɛ. Na Aboabo mi sɛ munni senior high school wɔ hɔ, nti nyɛ ade a yɛbɛtumi aba hɔ. Ebi a daakye na yɛde nsuo, yɛapɛ nsuo bi na mo koraa mi sɛ mowɔ nsuo, mo link wɔ ɔdan anyɛ saa? Ae, ba schools no mu na menim sɛ ɔmo wɔ pipes na efuro no bi wɔ hɔ deɛ a. Aha, ɛna eduru hɔ a yɛbɛtumi ahwɛ ne deɛ yɛa connect ne connect akɔ sukuu mu. But seesei deɛ yɛho sɛ secondary schools no bebree ɛ lack. Aha mi sɛ yɛyɛ Akorɔ so ɛne Amoa na pra so aha two schools this year. Nti yɛnya yɛfɛ nsɛn approval na yɛkɔ akɔyɛ saa two schools no this year yi. Ghana wɔ basic problem bi. I don't know sɛ wowɔ ɔho ano yi a, biribi a yɛ start a, yɛ start firi soro na yɛde aba fam. Ɛyɛ nokorɛ sɛ secondary schools nkwadaa no kɔ no adɔɔso paa, but wonim sɛ primary ne JHS no nso no, ɛhɔ na yɛ the main basic a yɛamfa sanitation antete mmɔfra no amfiri hɔ a, cause Aboabo primary, me ana mefa to me ho so. Esii baako wɔ ha de ma wɔn. JSS no lacke such facility na nka mobɛtumi abɛyɛ bi a, adɛn na mo nconsider yɛ because sɛ yɛni secondary school ne yɛwɔ JHS na nkwadaa no nso nya a ɛbɛboa a, adɛn na yɛpa mo kyɛw yi, montie yɛakyɛw pa yi kakra ɔpanin. Deɛ ɔka no deɛ yɛ nokorɛ na ɛna woka no sɛ wɔn adi kan ahyɛ aseɛ wɔ SHS hɔ. Ɛhɔ na sesei problem no akɔgyina. Deɛ woka no JHS no nso wɔ problem. But woa wohwɛ sɛ nkwadaa bɛyɛ thousand anaasɛ bɛyɛ 600 na wɔn agyanan bɛyɛ six holes na afei wɔn sɔre a na wɔn sɛdeɛ wɔn gya wɔn na wɔn toto twetwe ne nwura mu na wɔn yɛ ne sei nti kyerɛ sɛ yɛhu sɛ ɛhɔ no mmom no project problem no yɛ very urgent. Nti yɛwie a Nyame adom na sɛ mmoa no gu so ba a afei no yɛbɛba JHS foɔ no so haa because sesei megye di sɛ ebia menim sɛ bɔne ɛkekaeɛ a yima secondary school no deɛ yɛakɔva bebree aprade nom ne akyease akis nom ne ade nyinaa nti yɛpɛ sɛ yɛ ayiribi nyinaa yɛakɔ hɔ nti yɛwie ɛhɔ no a na afei yɛate asi JHS foɔ no so. Wei deɛ me personal appeal sɛdeɛ agya bere biara eh, moyɛ adwuma pa a mobɔ yɛ pon a yɛbie mu ne yɛabɔ ho dawuro na mansan hu adwuma papa a moyɛ mo adwuma nso deɛ nokorɛdie ɛho te papapa atwaman deɛ ayɛ hwɛ wɔ facebook live sei wobɛka sɛ East Legon ɔdan sɛdeɛ moasi ayi mo yam atwa toilet paa na ɛsi hɔ te sɛ obi fie no ayɛ fɛ paa nti wei ka me personal appeal sɛ sɛ ɛmu gu paa deɛ a madaworoma Mo consider bo abonsoman yɛ pa mo kyɛw why. Yoo yoo yate yate yɛde bɛkɔ nkrataa mu. Mate. Yɛde bɛkɔ nkrataa mu. Yoo. Agya Boama anɔpa nka FM da wase paa yɛ sama mmuo ne adwuma nyame nhyira mo why. Amen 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 yɛn nso yɛda mo ase. Okay bye bye. Ta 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 ebe. Afei yɛba amanfoɔ so amanfoɔ so. Akwa no ato baako ahwe mu a. Interviews a yɛpuru ho ɛna anɔpɛ yi yɛne honorable Kwadwo aba na bɔ nkɔmmɔ na ne nkɔmmɔ no mu na ɔboɔbɔ ofori amanfo kotoku mayo ɔsi good morning sir please I trust you good yes I am good honorable Aban has spoken very well but sir my humble question is why do they begin to speak like the way he does when they are no more in power ɔsɛ adɛn nti na amanyɔfoɔ no so wɔn firi tumi firi wɔn nsa pɛ na sɛbɛ mo kasa asesa afei na wɔn ka ghanafoɔ kasa mɛhunu ntɛm ka mede pem honorable ma wo daakye mɛsɛ anya no ɛno yɛ ɔboɔboɔ fori amanfo ɔno ne deɛ ɔde bae no no yɛbɛkɔ telephone lines ne so nanso de wadwenkyerɛ aba ne mmom no menhwɛ facebook live amanfoɔ deɛ kakra wɔn de aba no na yɛmmɔ so tɛwtɛwtɛwtɛwtɛw ɛmfa ɛma mo eh, comment no bi aba paa wɔse sɛn eh, Shadrach bisa nyame apia odi you are the best keep on with the good works nyankopɔn ɔnhyira ahenkan fm Ebenezer Winfo ɔse mehwɛ wo live ɛfiri South Korea odi nyankopɔn nhyira paa wate wɔn nnwuma pa deɛ ɛbɛdi w'akyi all shall pass Me no no. Nana Yaw eh, Biko, ɔse good morning Wodi, mehwɛ live firi Ɔkyin so. We can't wait to see you at our home coming next week. I am Honorable Biko, Assemblyman for Akyem Okyin so. Meda so wɔ hɔ. Good morning Wodi, I'm watching you live from Adabraka, eh, Odona. Juliana Anaasɛ Junior eh, Meres, Mereski. Hey, ɛdin de mode bi gu Facebook hɔ. Na ade no, ɔse almost hwan hwan messages. Baakyere pɛ na mehu wɔ ha o. Anaa me na menni mu yie. Dodoɔ no wɔ ha. Ɔmo atwa agogo a. Saa. Lotofoɔ no nso deɛ ɔmo de no baa o. Good morning, boss. I'm watching you live from eh, ɛdɛn? Ɔtwe nkwanta. Na ɔtwe nkwanta yɛ kuro bɛn? Abel, ɛɛ eh, Abel Kranten na mesɛ Abel, Abel Kranten, ɔno nso ne deɛ ɔde aba no no. Nana one, ɔno wɔ Abɛka Junction, Peace FM anim hɔ a, guy bi small man, ɔyɛ good guy sɛ ɔtɔn phones, ɛfɛ Nana one, Nana Mensah, ɔsɛ ɔhwɛ live ɛwɔ Abɛka Junction, wakyim afiri Peace FM ɛna ɔhwɛ wɔ ha. Ɛɛ wei nso efiri wɔn hɔ, Lutofoɔ na akoa di agum. Hey, Odi, you are the best. Eh, okay, Shadrach de no makan. Eugene Ofe, wɔsi bra nie. Good morning. Eh, Eugene Ofe ansa. Ah, bra maba. Ba pɛ na amanfoɔ abie mu akyire hɔ. Ɔmo hwɛ sɛ eh, bɛte afa so. Anka yɛde me kɔ yɛ sisa sɛre ɔsa yɛ yo. Twumasi Isaac ɔse this is that is amazing keep it up our MP. Hello good morning okay me nso good morning uh, Buadi Isaac no. Van Brown ɔse interesting. Interesting it's good they should look at our roads too ɔsɛ ɔmo hwɛ kwan Van Brown deɛ ɔde baayɛ no watching you live from Ho in the Volta region Van Brown yate wafiri amasɛm agopie mu ho ɛne ho hɔ man ho ayɛ eyi wayo deɛ wayɛ nti wei amanfoɔ messages kakra mo de aba ɛwɔ ɛyɛ facebook live kusi sɛ menkɔ text message ni so hello good morning i am la bosti from Achim Echirimenken Ahenkan FM i'm watching you live on the Ahenkan FM Ahenkan FM and uh, uh, the best in the east yɛrɛ ase also deɛ no no hello the boss himself good morning to all keep up the good work uh, i saw this attitude of our nation since 2012 that's our system is changing koraa talking from district level elections and i think uh, God, I thank God that Osajofo now have seen the light of Achim land here. We are all our we are all selfish. Hey, akwa no yakɔ akyire o. Ne borɔfo de mi deɛ no bi atwitwa si ɛsin. We are all our selfish king and queens and queen mothers and some indisciplined parents we are all having in Achim area. I pray for great change in Achim. Still, Sam Tuga. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔka nyinaa sɛ yɛwɔ ahemfo bɔne ne ahema bɔne pa. Ɛho borɔfo na ɔmama bere saa no. 0201944485 0554 820910 nsɛm a former local government minister honourable kwadwo agyei daakɔ honourable ɛyɛ eh, kwadwo aban ɛna ima ɛne mr aboama abɛka ɛne ɔkye tape no ɛbɔ nyinaa no ɛne ɛnwom a ɛyɛ asɛm di ka bɛ sɛ ɔka no anɔpɛ yɛ bia wɔn atom ɔnso fo adwenkyerɛ bra mobam kakra na agya yɛapɛgye mu Number no yɛ 0201 9444 85 0554 820 910. Timi so nyame nhyira ma wo. Odi yo. Woyɛ bi ma me timi so nyame nhyira ma wo. Omo womo. Kwaku ye mo. Woyɛ bi ma me ne srɛ Onyame nhyira ma wo. Onipa ebia ɔsa eye meyi wayo neɛ wayɛ nti o. Onipa ebia ɔsa eye o meyi wayo neɛ wayɛ nti o. Onipa ebia ɔsa eye meyi wayo neɛ wayɛ nti o. Onipa ebia ɔsa eye o meyi wayo neɛ wayɛ nti o. Ɛnɛ yɛ telephone lines no asɛ ɛteetee but yɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛyɛ yɛnya nnipa no bi wɔ ahoma no so. Hello, me mu akye kafra ɛyɛ telephone lines na ɛnyɛ den ayere ho nko adeɛ abɛtumi awura mu 0201944485 0554 820910 ɛno ɛyɛ ahoma a wobɛtumi afrɛ a yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya wei a me mu akye mu akɔ aba. Yes sir, wo din de asanefoɔ nyinaa nim. Ɔyaroma yɛtie w'adwenkyerɛ. Mo de nyame nhyira wo bɔ adwuma so boa kotokuman ne Ghana man nyame nhyira paa. Na wei deɛ de mɛka kakra no sɛ eh, nyame nhyira ɔmo a ɔmo kɔyɛ project wɔ Atemma nso secondary school hɔ no nyame nhyira ɔmo. Na deɛ ɛtɔ so bio nso menkyea ononyamfoɔ George Kwame Aboagye Oluwa Oluwa amanfoɔ sɛ ɛne yɛnhu hwee biara ni ane ayɛ bi asi ɛma nso secondary school no ɔyɛ adwuma wɔ sum ase nti nyame nhyira no ɔmmɔ adwuma saa na deɛ ɔmi sɛ ɔ man ɛyi politicians yɛn no ɔmo kɔ retire na ɔne ɔmo kasaeɛ no metie ɔmo kasa no dinn butu radio no ho ara sɛ ah asɛ ɔmo ɛkɔ sɛma na ɔmo ɔmo yɛ active wɔ politics mu no eti na kasa bi sɛ nka ɔmo betumi aka. Anaa tumi bi afiri wɔn nsa abɛsi wɔn te baabi hwɛ bi nti na wɔn keka saa no. Ɛno ne question ɔboɔ bɔ ofori amanfo nso bɛbusaeɛ no. Ee, metia wɔn mmienu, matia wɔn mmienu na mehwɛ din a, asɛ mehunu sɛ wɔn akɔtena baabi no, seesei no wɔn a wɔwɔ hɔ no sika a wɔwe no ayɛ wɔn sɛ yiee na ebi awi kura deɛ asɛ sua. Nti ɛsɛ ɛyɛ saa sɛ ɛsɛ sɛ ɔkeka nsɛm bi saa na mehu wɔn deɛ no asɛ ok asanifoɔ nyinaa ni mu yi yɛmfa no sɛ deɛ woka mi koraa nso me ne woyɛ adwene but deɛ deɛ ɔmo ka no ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ oh, ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ na deɛ ɔmi sɛ na meka ba deɛ ɔmi sɛ ɛyɛ sɛ sɛ ɛɛ sikasɛm yɛ deɛ wura politics mu a ama nneɛma yɛ nwonworan sikasɛm yɛ deɛ wura politics mu nti na ama Nnoɔma bi wɔ hɔ koraa no a ɛsɛ aboabo kwan yi sei woahwɛ o ɛkwan wei yuu ɛyɛ yuu kwan o ɛnyɛ kwan tententen bi o ɛda hɔ bɛpem ndɛ wahu na nka yɛ ɛyi MP bi ba ana yɛn yɛn taataa ne nyi sika bi wɔ ne hɔ na sɛnea yɛyɛ ɔman ba pa no yɛba yɛn adeɛ pɛ bɛto sɛ nipa wo bɛboa ne yɛtoma no na ebi a ɛka ne sɛ wɔba a Ɔntumi nka sɛ mabɔ ka bi ansa na mereba nti no ɛsɛ sɛ mete me kaa ansa na mabɛyɛ project aboa nipa no wɔ hɔ no. Yɛka ka no bio, delegate foɔ no, me deɛ mɛtumi anka NPP ne NDC nyinaa nka wɔn a wɔkuta Ghana card, nipa bɛyɛ sɛ 6 million anaasɛ 4 million wɔkuta Ghana card, na nka wɔbɛto aba a, nka ɛyɛ sen sɛ yɛpɛ nipa bi sɛ wɔyɛ delegate na wɔbɔ aborɔ saa deɛ ɛsɛ yɛde yɛboa nnipadɔm na wɔn nnipa kakra bi no, wɔn akɔ akɔhyia na wɔn akɔgye na wɔn de ahyɛ wɔn ho ne nnipa bebree ayɛ brɛ. Meka saa bere deɛ nka ayi politician ɛka no sɛ parties no wɔn ne bɛyɛ adwene a anka wɔn nyɛ no sɛ general one wɔ party card nko adeɛ na wɔakɔto bi. Ɛno ɛno na na honourable honourable former minister ɔka no sɛ nka party members wɔn wɔ party card a wɔn tua wɔn toɔ no sɛ one cedi a month koraa na wɔtua a yɛma no nto aba no bi wɔn mmom nipa dodoɔ no bɛtumi ayi nipa a amanfoɔ susu sɛ ɔbɛyɛ adwuma no yie kyɛn sɛ nipa kakra bi kɔ yi no. Yes, odi ɛno ara na waka no. Meda ase. Na anka ɛno no bɛboa yɛn asen wei mu na wɔtoto paapaa so na wɔayɛ no nwonwa. Ɔmbɛkyɛ wobɛte ɔmo nka. Hello, me mo akye mo akɔ aba. Odi. Anwa na asa abɛyi. Anwa. Okay, kyerɛ w'adwene yɛn kɔ. Nnwuma pa a wodi. Nyame nhyira wo. Nyame anhyira wo a yɛmpene. Amen. Deɛ wonim biribi, ɛɛ sɛ ɛyi no former minister na ne kasaeɛ no. Ɔn wɔn nim pefee o, MP foɔ wɔn nim pefee sɛ adeɛ a ɛyɛ yie yi sei ɛna ɛkɔ wie. Nso wɔn nyɛ wɔn sɛ wɔkɔ tena nkyɛn wɔn sɛ wakasa no asɛm a ɔka nyinaa yɛ nokorɛ 100%. Okay, honourable minister no deɛ mɛtumi ayi ano kakra ma no sɛ ɔmo mo time no deɛ the early days of 1993, 94, 95 wɔba bɛpem mmerɛ Kufuor kɔ no deɛ na sikasɛm no ntintim sɛdeɛ nnɛ ayɛ yi o. Ah, fine. No nso yɛ. Na seeseifoɔ no deɛ delegate foɔ yi deɛ. Hey! Hmm, odi. Eti nipa kakraa bi kɔgye sɛ sika wei nyinaa di. Na dodoɔ no bi koraa me a me a meyɛ bi me a mete hɔ nom yi na me me ni wafa. So ho. Nanso wokɔgye sika. Nti wofiri sɛ ɛyɛ general election ankasa duru hɔ nom a ɛbɛkɔ yie ama wo. Nyame ne yɛ boafoɔ. Anwa yɛda ase. Mema nso akye mo akɔ aba. Ha Ahenka FM, wo din baabi akasa firi? MP Agyan Kaba, mekasa firi Akem Aboabo, Ɔkahyiwan. Yɛda ase. Yɛtie wo nso adwenkyerɛ. Ah, Kwame, anɔpa yi deɛ, mema wakye ne w'adwumayɛfoɔ san ma wo ne w'adwumayɛfoɔ nyinaa fihyia pa. Ah, Kwame, mekɔ asɛm yi so dɛ odi. Na hwɛ sɛ, ayɛsɛm bebree deɛ moabobɔ so. Yɛn so yɛne mo yɛ adwene paa. Kwame, ne yɛ deɛ da biara wohu sɛ na wo ne nnipa bi rekasa saa man no, wo ne no rekasa nyinaa no, wobɔ aboabo din, ɔnka, wo atwam ne waka. Kwame, Nyame nhyira wo ne w'adwene pa. Na mmom, Kwame, deɛ mɛtumi akyɛ ne sɛ, ɛyɛ yɛ aboaboa ankasa no, yɛso yɛ problem paa o, Kwame na na woka yi. Problem no yɛ dɛn? Ɛna sɛbi, Kwame yɛ problem ne sɛ, sɛbi, ebi ne sɛ wo, wahu sɛ aboabo primary school, wo na wabɛyɛ ɛyi asi hɔ ama yɛn, toilet. Ɛ, ɛnɛ Kwame woka sɛ bi, saa asɛm no, ɛnyɛ sɛ woka koraa anka menim sɛ ebi a, ɛnokorɛ ni, Ebia mpaninfoɔ no na ayɛ dɛn ayɛ ɛyɛ MPs ne asamemaa mo na ayɛ because menim sɛ wɔn na ayɛ Kwame woka asɛm yi me menim sɛ ogya nka wo na ayɛ ɛnso yɛnyɛ bi hwɛ aboabo toilet kɛ kakra yi a ɛwɔ hɔ yi Kwame abɛpem nnɛ Still yɛnnya obi a ɔboa yɛn saa kurom ha. Hwɛ MP biara ba a na ɔde n'ano na wabɛyɛ ɔboa yɛn na ɔkɔ na ɔse mabu lɔre kwan mɛyɛ coat ama mo. Kwame yɛnnya obi ammoa yɛn. Obi, hwɛ nsɛm a man yi a wo ne no yɛ interview o, yaw meba o, nsɛm a man yi wo ne no interview o. Afei no hwɛ nsɛm a Kwame woka bi a na wato aboabo agu. Wopɛ aboabo nkɔsoɔ o, wopɛ aboabo kuro no yie Kwame. Na mmom ɛna woka no sɛbe ɛne sɛ me nua Tuga ɛka asɛm bi ɔse ɛna yɛwɔ mpaninfoɔ bi sɛbe o but ɛnyɛ ɔmo nyinaa na ɛte saa Kwame seesei ano nneɛma dada no yɛato agu mom yɛmfa nneɛma foforɔ nhyɛ okuro yi mu Okay. Na Kwame menim sɛ wo ne wo mpaninfoɔ ka bom a ɛbɛyɛ yie wo ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛsɛ yɛda ase paa ɔka hye one. Me mo akye mo aha ɛmo akɔ aba ha nka 93.3 FM wodi di sɛ ɔkasa firi he. Ah, me din di Appiah Asante. Agya Asante Wadaroma yɛtie wo so adwenkyerɛ. Yee me papa kurom ɛnɛ de mɛba me papa kurom baa ɔmɛs akyema nyina ase. Ɛyɛ nokorɛ. Wo papa kurom akyem nyina ase. Odi nyame nhyira mo. Ɛne dwumadi a mo die. Mo ayɛ ade paa. Yɛdeɛ de bia Ahenkan FM deɛ yɛde ato yɛn ho so sɛ hɔnom a na yɛde yɛbɛtie. Yɛda mo ase. Ɛyɛ fidie nso ɛmfiri hɔnom da. Ɛsiane nnepa a mode wɔ ma Akyemansa ne ne mpata mu. Na ɛnnɛ nkɔmmɔ a wɔadi a ɛfa delegate ho nkɔmmɔ yi na na yɛpɛ sɛ yɛbɛ mu kakra sɛ, ɛyɛ a na ebi wɔ hɔnom a mprɛn pii no delegates no yɛ na ma wɔmmɔ wɔn soboɔ bebree. Ɛsiane sɛ ebi wɔ hɔnom a wɔn ankasa koraa wɔn wɔ hɔnom no a na yɛde ade no atoa wɔn. Ana wiase a na ebu bɛ bi sɛ, ɛɛ, hwan so na ɔda hɔnom na ɛwoɔ sɔ gu n'anom a ɔbɛka sɛ ɔyɛ deɛ ɔbɛtwe n'ano afiri hɔnom na asɔ agu fam. Nokorɛ. Enti yɛn, yɛn, yɛn papanom a na ɛnnɛ na wɔne wɔn di nkɔmmɔ nyinaa na yɛtie wɔn, na yɛbisa wɔn sɛ, Enti wɔn berɛ so no, na baako reka sɛ ɛyɛ a na yɛde ɛduru baabi na wɔde nkyen na wɔde agu frɔg so na wɔrekyekyɛ. Saa berɛ no na wɔmfiri sɛ ebia wɔn no na ɛnyɛ bi na nkyen no yɛ adeɛ a ne no so na ɛsom bo de ma wɔn saa berɛ no mu pa ara. Enti ɛnnɛ yi sɛ obi na ɔkasa a yɛde obu sɛ afei na wɔn hu sɛ saa nneɛma no afei deɛ yɛmfa nyɛ sika. Ɛna ɛnam so ara na aba bɛduru saa berɛ yi. Enti sɛ yɛtu yɛtu ɔman ɔmanfoɔ no fo pa ara na yɛtu delegates foɔ fo deɛ a, Yɛnhwɛ mpanimfoɔ no nso a wɔdi anim no sɛ wɔn nso mfa sika no nso nse delegate no. Ɛnyina ase akyema nyina ase de hyeɛ. Yes. Ɛɛ kakra a mepɛ sɛ meka sɛ wohwɛ Honourable Kwadwo Abana odi one term pɛ ɛwɔ parliament. Ɛsiane sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ saa delegate delegate ɔntua no ɔmkɔto tia no. Ɛna Honourable ɛyi Kwadwo Agyei Daako nso wɔn ne Kufuor mo na ɛbae. Wɔn brɛ no ɔno aka sɛ ɔno wankɔ ne obi ankɔpere na wakɔtwa sika ma delegate o. Ɔno ara na ɛfiri n'akoma mu handee over ɛde maa Ignatius Baffour awu a ɛnɛ ɔda so yɛ MP saa yɛ minister yi. Ɔno nso no yɛ local government minister. Ɔsɛ ɔsuggeste ade wei sei ɛde ma aban mmerɛ na ɔwɔ abam 207 208. Ah, nokorɛ, anti yɛn mu sɛ ho sɛ odi, ɛbaa sɛ mpo na ebi a ɔno yɛ saa suggestion no mpo antumi anyɛ adwuma ɛnnɛ yi, egu so, egu so a edi yɛ nyaa ɛbɛsi ɛnnɛ. Esiane sɛ sɛ makɔbɔ besia no wɔ baabi na ɛnnɛ ba bɛyɛ adeɛ na metena so nko ara deɛ a, ɛyɛ me nso meba a, ɛwɔ sɛ meyɛ me ho yie. Yɛda ase anyina ase man o credit asa. 0201944485 samafoɔ pere ho sa na la na hehehe 0554820910 shout out to us we dey listen you live from Achimaboabo Health Center eh, eh, nurse foɔ anaa anurse foɔ a mo Achimaboabo nurse center yɛma mo akye yɛda mo ase yɛba abɛsra mo yɛnyɛ ne nkyɛn sɛ ɔna bɔɔl ɛsɛ na kwasi akɔ a ɔbɔ adwuma wɔ hɔ gidigidigidi Owie na ɛyɛ kama a, yɛbɛbɔ n'aba so papaapa. Yɛpɛ kuro no yie. Memu akye wo akɔ aba. Fine o, odi ahenkan Kwame Aboa. Me nua na ɛfrɛ sɛ wokasa firi kuro bɛn so? Mframa gye wɔ ne akye mbotwe. Ok, yɛtie w'adwenkyerɛ nkɔmmɔ a yɛdi anɔpa yi ho. Yoo, ɛɛ nea meka ne sɛ ɛyɛ delegate fo aba na wɔn ba so no. Am sɛ dodoɔ naa MPs no ani gye saa delegate foɔ no akyi a, nneɛma akɛse akɛse na yɛyɛ ma wɔn. Nso wɔn ndwen yɛn a sɛbisɛbi yɛsi wɔn he no. Nti saa nneɛma ne sika ne nneɛma akɛse akɛse a wɔn kyekyɛ no, wɔn nkae yɛn nso a yɛwɔ anafoa no. Ɛne deɛ ɛnyɛ possible. Wontumi nya TV na sika hia na MP no wɔ. Deɛ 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 yɛsusu ne sɛ nka amanyɔkuo NDC ne NPP wɔn members wɔn wɔ card nyinaa no wɔn mmie mu. na ɔmo nyinaa nto aba no bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bribe no to bɛtwa na sika no a ɛnwini kɔ no yɛmfa nyɛ mpuntuo wɔ yɛn mpɔtam a case close. Ah okay ɛndeɛ saa no so yɛ yɛyɛ no saa nso a nso ɛbɔboa yɛn nyinaa. Meda ase. Nyame nhyira bebree sɛ wo so wode w'adwenkyerɛ ɛbae live on Ahenkan 93.3 FM 02019448 Ɔde hyɛ me mo akye mo akɔ aba. Odi ɛmpɛ sɛ ka bɛni yɛsi a na ɛyi na oka obi ka asɛm sɛ akɔ ampakye o ɔnse ose saa bribe no a NPP NDC government yɛ gye no yɛnyae na ɔman no mu mmie. Kwame, me ne wo yɛ adwen. Na me me ne Kwame Acheampong yɛte Aboabo kurom ha, Damoah kuro yɛnya bi nkoi. Ɛkɔm deɛ, me meyɛ driver ni, Kwame, nya bi nkɔ. Tie me. Fine, Kwame Acheampong sɛ owura mu amfa, Damoah kuro nyɛ wɔkɔ yɛbɛkye no. Last MP, ɔnam hɔ no, ɔno nso ɔgye ne sika papa bi hwɛ ne sɛbi abusua o. Sɛbi MC, ɔno nso ɔgye bi hwɛ ne mmere, ne kunu ne ne mma, ɛna ɔmo yɛ yi. Na me no a me me so mete hɔ ɛna ɛsɛ de ɛbɛduru so sɛ 4 years yɛnto aba a na me so no me me tu nuru ne me gaagaa MP agyanka aba me so me deɛ ba eti me wɔ ɛsi dibi na mɛgye na mede bɛhwɛ me so me ne me yere ne me ma na ɛno koraa bɛsi a mɛwie ne yɛ sa atwe me Kwame na ɛno no mɛbɛyɛ dɛn nti ɛhɔ no so hia Kwame bɔ yie. Na sɛ sɛ deɛ woka yi deɛ woka yi yɛmfa no sɛ saa sika no a yɛde memɛma delegate no sɛ yɛgyae MPs no yɛgyae MCs na ɔmo ntuatua saa sika no na ɔmo bɛbie gari factory mpo wɔ aboabo ha na wo MC Agyankaba wosɔ anɔpa kɔ adwuma na bosome so yɛtua ka a ɛno ne sɛ ɔbɛtwɛn na 4 years wobɛgye no kufuu deɛ na nka apɛ. Mo Kwame mepakyɛw meda wo ase mepɛ no saa nanso ɛbɛba mu no yɛse meyɛ NDC ni anaa NPP ni saa tɛm wobɛkɔ mu na NDC ni na ɛwɔ so mea me party na na ɛwɔ so wobɛkɔ mu ne yɛmfa saa NPP ni no Kwame ne sɛ ɔdaa no bukabuka because NPP abatoɔ yi kura na yɛto asam ne ma aba yi ɛna mu sɛ ɛyɛ bukabuka ɛna ɔmo yɛ no ɛnso na kɛ yɛnim saa so tamu a na nka na bɛyɛ adeɛ mo ɛdi saa NDC no mu anim no sɛ ɔbɛka yɛ adeɛ bi a Kwame na bukabuka bi ani o wate aseɛ ɛso ɛnɛ no ɔma ne bukabuka wodie wonni anim a yɛmfa ase o. Ne kokofu bɔɔlo bɔ MC Agyanka yɛda ase ɔba mmienu ma obi nso mmerɛ bia memo akye mo akɔ aba. Pakyɛ odi ne baabi akasa firi. Nipa nsɛ hwee ɔda nkwanta. Ɛɛ yɛtie ɔda nkwanta nipa nsɛ hwee. Na odi ɛmu sɛ owura fi sɛ MPs no nso ɔmo nso ɔmo kɔto presidential na ɔmo nso ɔmo gye ɔmo gye adamudeɛ. Nti ne yɛn delegate na yɛn nso yɛn yɛn wɔ fam nti yɛn nso yɛgye yɛn nsɛ hwee because yɛn yɛgye na ɔmo nso akɔgye nti ɛyɛ awɔ ntoɔtoasoɔ nti odi ɛhɔ no deɛ mɛsrɛ sɛ wobɔ amɛn no wabɔ ɔmo nso akyi. Okay, nipa nsa we mɛnkɔ ansa wadawrɛ ma obuo n'ani diem. Yɛntoa so ara nyɛ ne sei na yɛn kuro no ɛnyɛ sɛ deɛ ɛtie yi a anaa yɛnsesa yɛn nsa. Sɛ mpanimfoɔ no gyae a yɛn nso yɛbɛgyae. Ɔmo nya nyaeɛ yi deɛ. Yɛn nso yɛbɛgye. Ɔmo gye a yɛn nso yɛbɛgye. Akara dwen koraa. Memu akye mu akɔ aba. Nyame adome ho yɛ na odi di sɛ ɔkasa firi. Medi de Bra Kwame mekasa firi Akyem Asene Methodist Circuit Vice League Chairman. Mebatwɔ Bra Kwame yɛtie wo so adwenkyerɛ. Yo, me nso adwenkyerɛ ɛne sɛ, wohu sɛ wobisaa sɛ DC bɛn ɛna ɛbɛyɛ adwuma sen DC Kwakye no, obiara antumi anrespɔne. Ɛno kyerɛɛ sɛ saa berɛ na system no mu no na bribe sɛm ɛnyɛ adwuma. Ɛno nti sɛ DC bi bɛtena so ɔkɔ so wɔ n'adwuma a ɔreyɛ no so nti ɛma mpuntuo ba community no anaasɛ district no mu. Yɛbɛhwɛ a yɛn wura Owusu Boateng bɛtenaa constituency no mu ɛyɛ Gyadam to ahyiaeɛ mu no, NDC time ne terms tu wɔ kɔɔ no nyinaa yɛ NDC aberɛ so. Yɛdii akyire huu sɛ baabiara nni constituency yi mu a wɔntumi anyɛ adwuma wɔ kuro no mu.